ejeje no sciatica ehunahuna no na bekuta endi se ebi bo moden ebewura wu mu se kukuro ode bra 21st clinic na wunya bahwa sa yare na yenso soso ewo 21st clinic nemum yetu ase Ewurade fa brother Foster doctor so etu ase e de ma enu nti se ebi abaye wo bra 21st clinic Ewurade nyansa mu ne nadum mu eno ode sa nimdie yi ni sa ehunu mu yi e de ata doctor mu eni te oba kumase ha no mu a ye wo hwan overseas nyagopo adawroma so woko sunyan a ye wo ho so woko tachiman a ye wo ho so woko nkransa ye wo ho go so ye wo ho enkran ye wo ho ehina 21st clinic enie enkransa ye ya ho eniti bomoden na se ebi be chewa enkofa ba bia emie nkobu sisi wum Nemo Bra 21st clinic. Jenambei na se ebi ebo modern epene ho asemba wo so a entempanara. No ahwe ye kira kwan. Number ubetumi dia ahwe 21st clinic e kira kwan na wakona wo ho ato. Eye 0540 311 311 0540 311 311 bia na fe na akofa pen abetworo 0540 311 311 eni gisem se enye sciatica nko ena doctor nyankopon de sa odom na dom no nemo yare ahodo nyina da odi bra 21st clinic yare no Ewurade befa doctor so atene te wono won so yare so fi se onyankopon di nyansa eni hunumu Eddie Amman nti e fe no Dr. Blessed Foster aban kasa wote duya kasa wote ahoma kasa wote enu nti bomaden na bra 21st clinic na nyankopon be fa senior so aye uyie na wo ho aye tene otimi asoli ko wunwuma ade ase ho be ye tene enti bra 21st clinic Ewurade nshirawo afe ye di ho adanse e kire wunu ye bi wate di 25 clinic ho adanse e kire wunu ye bi eni gisem wo mu ni se ball aye boy ye wo ho ye wo Canada eni nti ye ji go na ye tietiem ni ye hurihuri no se sciatica nim no oto ye Canada ho obekwa akoto Brother Foster ho obekwa akoto 21st clinic ho Ewurade befa Foster so aye de ebu busa yare no ama Ghana eni Canada fo abrochirefo mo ho beto mo me kamfo 21st clinic e de ma yenuano ma mo wo Europe nyina Canada ne ntwia so nyina sebi ebi take mo ho a se yare bi nim no takre mo ho a 21st clinic owo ho mo hwe na chiri kwan mo mfre number no a mo betumi afre sisi abrochirefo no mo mfre number no mo ntwira nto 0540 311 311 0540 311 311 Ewurade nshira mo no won kam ho bye bye hey fa Bible ya kin Jeremiah na ya sori Ewurade Orifo Jeremiah ngomano edionum bako Jeremiah chapter 51 verse 15 Jeremiah chapter 51 verse 15 meka baba na yose Jeremiah chapter 15 verse Jeremiah 51 verse number 15 ono na odi ni tumi kasiye odi ni tumi ye asase dini nyansa ema ewiase timu ho na odi ni hunumu ade osu tre ho ono
ono na odi ni tumi aya asase ema ewiase tim ho na odi ni nhurumu ede oso tre ho enti wo a wutie mi ahwa me no ono na di ni tumi ye wo kase urade me da wase se wo di tumi ye na wo di tumi ye me ba asase so enti eye urade tumi nti ena ye tumi kasa ono di ni tumi ye ono di ni tumi ema ye mframa ono di ni tumi ma ya home ono di ni tumi ma ye tumi ekoba eye ni tumi eye na ho den nene sa tumi wura no ye be se na ni winyam tumi wura no ye be da na se hallelujah osi apana na bom wo ma ensuo edodo eba osoro na oma esuo ewisie etu efiri asase ano no hwa oye enyinam ka ensuo ho otu mframa efiri na de korabia ehonom enipa nyina eye akwasiafo oni ye ayo anoa eno odi ni tumi eye niema akese oma pena na abom enti ene wo yenhia mudie mu ye mpai ho mu no erade wadi apena na bechi yanso baby say eye na ade ahoye de odi ni tumi kase eyi mframa efi ne kurabia emframa efa yewu nesu onyankopon wasi dan ya odi mframa shewu eti brebi se obie mframa no obie mframa emframa pie na obie enyankopon ni hu independent kosi onyumbi osi ni hu yehu ne hu yewa ni hu yehu ne hu yewa abadi nyanko ni hu yehu asone asasi bra ne hu yewa abadi nyanko pawe ni hu yehu asone asasi bra ne hu yewa abadi nyanko pawe ni hu yehu asone asasi bra ne hu yewa abadi nyanko pone ni asase eni munye menyina ene mene wono ne hoye na ne honso eye wanwa ono na watere osuru mu se entema eye ni tumi ene ode yeye eye na ho ode na ode yeye India no face ye wasida bia ye wa ye bia ye wonum to bia
your body, any a different man. He said, who you now, never yet one. You better not. Now, yes, should I be now you can't follow. Now you're sending them. If he said, or then or body. Osonia Sasira Nehoye Mwa Oh Badi Nyankopo Nehoye Mwa Osonia Sasira Yeah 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 Oh
Yeah.
kɛse a wayɛ ɛde ma yɛ brɛm na oguso yɛ oguso a ɔyɛ ɔnwie yɛnanase ao Ewurade yɛde aseda ma wo di no ɛwɔ kɛse a wonam tumi kɛse so ɛyɛ ma yɛ dawase wɔ yɛ nkwa ho dawase ɛwɔ ɔgye so nkwa a wɔde agye yɛ adɔyɛ bebrebe a wayɛ yɛ ɛna ase nka wo di kronkron bɔdeɛ Nyankopɔn yɛ dawase papapapa ɛyɛ wo ɛyɛ wo tumi ɛna wɔde ayɛ yɛ ɛyɛ wo tumi mu na yɛda so te ase ɛyɛ wo tumi mu na yɛ home ɛyɛ wo tumi mu na wama yɛ mframa ɛyɛ wo tumi mu na wama yɛ tumi kasa tumi nyina ewura yɛ awase Nyankopɔn a wɔte ase da yɛ dawase anɔpɛ yi wɔn nsa no nnwuma ɛdawase dawase bɛntwere boɔ dawase kantanka kuntukuruku ojampanturu du nyame yɛ dawase esiodumja yɛ dawase brekese jama do fiti kotia na ho agye afie yɛ dawase aite du so a wo sua brefo a wasua yɛ firi yɛ brem asedankan Abraham Nyankopɔn yɛ dawase Isaac Nyankopɔn yɛ dawase Jacob Nyankopɔn yɛ dawase wɔyɛ nkwa ho yɛ dawase wɔyɛ kra ho yɛ dawase ɔgye a wɔde agye yɛ dawase ɔbambɔ pa yɛ dawase wadɔyɛ yɛ dawase ɔdɔ kɛse a wɔde dɔ yɛ nti yɛbɛkɔ so adawase yɛdawase le masanta rapapa asadanka wudi la baba masanta rapapa le masanta rapapa asadanka le masanta rapapa la baba yadawasio yampanye yadawasio yekibejafwe yadawasio yakusewujifwe yadawase saude yampateye yadawase sawadi yamuapofi yadi fremu yakwa wona wode yako yeba wona wode yeba asedanka wudi se wunyaye so de biada obekɔso akraye sɛ deɛ wokura yɛ wuya asedanka wudi le masandara bababa yadawase Dewrade ase ama yema mi abusua nyina Dewrade ase eba busua nyina se Dewrade di ni tumi kese ayeye eni abusua nyina eye nado eye ni mobobu le boya ho Dewrade ase sa me busua nyina biye wa no fase da me Dewrade ye dawase o wa wo chia ho enye ye kono aje ye ni efie nyina waje yɛne abusua nyinaa yɛne yɛmɛ nyinaa yɛmɛ kwatuwa nyinaa yɛmɛ wɔsuru nyinaa yɛmɛ ho yɛkyɛ nyinaa yɛda wasio mɛsukufoɔ nkala nyinaa dane dɛ nyinaa wɔkɔ wɔn ba
nanu dawasio ye kunu dawasio ye fie kwa dawasio ye share ma dawasio ewurade ye dawase enede ye jina busie nyina nem ya seda ma wurade ya seda ma wo domina sakorade ye dawase ensa ye dawase ye ni ye ma dawase ye ni ye fie dawase ye ni ye busie nyina dawasio ewurade eye wutumi ene etiase eye wutumi woni ye wo ho eye wutumi eye wadu wutumi na ma ye da sotiase tumi ni na ewura ye dawasio so wutumi kasi ebo ye kwa homa ebo ye ma kwa homa ebo suku fomba ebo ye ma homa ebo ye kunu homa ebo ye yene homa ebo ye mian homa ebo ye fie homa so family honamfam ewurade ye dawase Jesus ye bekadia wa ya chiramai Jesus ye bebo udi ohurada yako chamune yabai kesie newo eradi die wa ye doso wado yetiasi oh asida eyawudio Jesus Bankesi newo asidani na ya wodi Jesus mebo tenti yami ayeyi ina wodi Jesus yebebo udi owurada yako chemuni yabai kesie newo de oye yako chem no oye yaban kese no ye toso akoso adanase ewo ne ngie ho
anɔpɛyɛ dawurade asɛm a ɔman no anim nipa nyinaa biewa no wɔ baabi a wɔ biara sɛ wogyina ɔman no anam ɛde aseda kɛseɛ ma wotumfoɔ nyankopɔn ɔbɔ adeɛ nyankopɔn mebakyɛ obiara no fa aseda ma awurade saa baabi a wote yɛ nka ɛne baabi a wohu yɛ bi a dawurade asɛm a ɔman no dawurade asɛm a mu nipa nyinaa bida wo dawurade asɛm ma wo hui gyina wɔnam mu de aseda ma awurade na wogyina mmɔfra nam de aseda ma awurade yɛgyina Ghana nam mu ɛde aseda ma awurade yɛ nyankopɔn wagye yɛn ɛnyɛ yɛn nko no wagye yɛn ma nso wagye yɛn ne abusua nyinaa ɛne ɔman no wagye ɔman Ghana awurade anɔpɛ yi yɛgyina ɔman nyinaa nam mu ɛde aseda ma wo ɛmu nipa nyinaa yɛda wo ase papapapapapapa ɛwɔ wo kyeɛ ho ɛwɔ wo mmoa ho ɛwɔ wo dɔ ho ɛwɔ adɔyɛ kɛseɛ a awurade wayɛ yɛn ɛne yɛ man adɔyɛ kɛseɛ a wayɛ yɛn ɛne yɛ man ɛmu nipa nyinaa yɛhemfo wom ministers wom president ɛne awurade mmeranteɛ ne mmabaawa businessmen and women awurade yɛda wo ase o asɔfoɔ mpa ho yɛda wo ase o ɛwɔ awurade adwuma yi mu yɛda wo ase o ɛwɔ adwuma yi mu yɛda wo ase o ɔman Ghana ɛda wo ase papapapapa ɛwɔ adwumayɛfoɔ nyinaa akuafoɔ nyinaa yɛda wo ase Ghana da wo ase o ɛwɔ Yesu Kristo di mu otumfoɔ Nyankopɔn yɛda wo ase awurade asɛm akwantufoɔ nyinaa Ghana de hyia wɔto kwan awurade anɔpɛ yɛda wo ase o yɛgyina akwantufoɔ nyinaa na mu de aseda ma wo yɛgyina akwantufoɔ mu nyinaa na mu de aseda ma wo yɛnuanom ne yɛ namfo no mu atu kwan nyinaa deɛ ɛbu amanneɛ nyinaa ne sɛ yɛda wo ase wɔ mo nkwa ho da wo ase wɔ mo gyea ho yɛda wo ase wɔ didie ne wɔno mu wɔ adwumayɛ mu awurade yɛda wo ase papapapapapapapa yɛda wo ase awurade ase ɛma adwuma wura kɔfa ban awurade yɛda wo ase o ma adwuma wura sompa adwuma wura brother Fosa awurade yɛda wo ase ma ne kra ne nkwa o ɔne ne yere ne ne mma da wo ase o ɔne ne fie da wo ase ɔne n'abusua da wo ase o wakoa da wo ase o na difire ne fi ba yɛ mu o yɛda wo ase papapapapapapa oboeni da wo ase awurade anɔpɛ yɛgyina wakoa kra na mu de ase da ma o ne mma da wo ase o ne yere da wo ase o n'abusua da wo ase o ɔne ne fie nyinaa da wo ase awurade yɛda wo ase papapapapa ɛma sompa adwumayɛfoɔ nyinaa managers wɔ manage adwuma yi awurade presenters nyinaa awurade yɛda wo ase papapapapa memu nipa nyinaa mmeranteɛ ne mmabaawa biara wɔn a yɛ adwuma ɛwɔ sompa media ne nyinaa tarawa media ne nyinaa 21st clinic da wo ase o doctors ɛyɛ adwuma hɔ da wo ase o nurses wɔn ɛkɔ hɔ no mu o ɛda wo ase o awurade me da wo ase o okunimdi a wadi ama sompa o okunimdi a wadi ama 21st clinic o yɛda wo ase o wɔn ɔkɔ hɔ kɔgye ayarehyɛ sɛ awurade wohyɛ wɔn mu nyinaa so kɔ wɔn ho ban o ɔde ayaresa sonko ma ankorankora nyinaa yɛda wo ase sompa da wo ase mu nipa da wo ase 21st clinic da wo ase mu nipa da wo ase awurade yɛda wo ase papa ojuma yenie yɛda wo ase o la bashandara papa ne mashandara papa osoro yewudi asasi yewudi ohibia rati sewo osoro yewudi asasi yewudi ohibia rati sewo diwo hino
tumi kasi asunya na juma oyo hine woni ni hine bomba Eradi ene wo sumi di wo hine toto niema ma yente wone enya comfort ne ma yente wone le masanda rababa bekasa chira wo krofo ogogo ma yenni wo hine ma yehu Eradi di wo hine Eradi di hine Eradi di hine wasumi juma diemu yewa juma toto niema tina wagwam Eradi bra bedi wo hine betina wagwam di wo hine toto niema mayente wone Eradi di hine bredi akonyina ase enede mawonsaso mayehu ani onya mayehu tumi mayehu anwofe osumi mu di hine toto niema ewo Jesus Christ dinu mu di wo hine
mandara baba le baba baba le mansandala mama mama le kantala baba baba ide tojo Jesus your healing ide tojo erodi your healing oh we never sorry never Jesus, your hero.
Jesus Christ, we are him. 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 You show him here. You show kingdom. You show Cassia. When you end your yummy. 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 Jesus Christ, we end with Amen. Once Emma Jesus Christ. Oh, yeah, and you in Yamini. Now, Obekoswa, and you in Yamini. Aha, Sompa 93.1. Your morning devotion, your heaven according to. We are for heaven, not for hell. Not for hell. We are for heaven. Now I just say, not for hell. Oh, enti was sumimu. Your money devotion, Radinia Kupon, I'm not done so at the Boboa, Nema Ano. In the heaven, according to Aya was so ma Ano Boboa. It is a winya, Enya Quenya Fao, Emejimu. Unya Medusua, Bra. Some papa ye frefro. Say osum jumedi e koso. Eye morning devotion every Thursday morning. Na erade nam say jumedi e kese so boaboa ne manyina ano e de yakọ heaven krofun mu. Ye de ye wani daso e wo osoro. Wiase we nya ye ni daso. Ye wo oman papa mu. Ade ase. E di Pentecost nyom osi. Jericho, my papa mu. Jericho, my papa mu. Jericho, my papa mu. Na Jericho, oh. Jericho, oh. Oh, boy. Oh, boy. Say it. Did I say you're for heaven? No. And you're going to heaven. There is only one bobby. Above one ever. Ọ̀gá rẹ̀ àmọ́ fún ẹ̀bẹ̀ bọ̀.
yena kwamba yakuma ebeto yeye abema yena kwamba yakuma ebeto yeye abema yena kwamba yakuma ebeto yeye abema yena kwamba yakuma ebeto yeye obeshimu yei afamu ko yimo akoye ni jeje wasoro homo yakuma makuma beto biye abema yena kwamba zeni tibia yakuma ebeto obebebe na ena ni mama yakwabo zeni tibia yakuma beto yeye abema yena yakuma beto yeye obema soro akwentu na ye rinche eni je bena sadako beye osoro akwentu na ye rinche eni je bena sadako beye akwentu bi wo ho ye beti enye wi asiha akwentu no bi osoro akwentu na ye rinche eni je bena sadako yebe hu eni eni mira ye besie kwahi wanini nasa yani abofu bomutnasia eni je bena sadako nasa yani abofu bomutnasia nasa yani abofu bomutnasia eni je bena sadako eye yawonyo fufro bi eye beto osura ofuri to me tiasi yekuni de hono na ye beto eni je bena sadako yekuni de hono na ye beto eni je bena sadako yesera bi nyankopon se owu ya momo na se wiase ya wode ya bemui na ye twamui na obaba ba fa ne ma a oye ne dia akọ osurufie ọma ye ni kuni da ye be do fro osurufie se kukuro ya wanyum fufuro bi ye beto a abofo ntiase say ya bro sasi we so oh how oh breni amani na ye di tu sakwe osro na nyame bema ya ho me so oh how oh breni amani na ye
ensem to betwa ho mponi kire is rare. Heaven is rare. Hell is rare. Na yankwa na hogoro so eyo bre o awni amane sa kwantu ye Ghana kwantu okura no wo kwa America wo kwa Canada wo kwa Germany a process a wo be fem enya one day o enya bosome wadiase esika doso bua over spending ota wadiase process a wo be fem ka sana kan ewiase akwantu okura ne ofiti anu afa oba fiti anu odware no I shall set a board I know because he played over him. Now was soon so dear and also seen to over him. War how or brandy a money na ye the two pay also on me over my ya home me song. Yaja no madi kaya wadi ya no kaya ko twaye esuoja o twaye hono wa famu emre saa twani se ebin mo ho a ya de asra da epai wo mu obi wo hono mu a yesi na ko saa eni ekunu asomafo no wo man fani izi ogu onu ma asenua no osebodie Yesu ye bona senior ye pejano modi amonane me esi bitras bona senior ye chibi ewa anwam nipa dani nipa bofo che anwam onwo no ye koyi ne to esu bot ye koyi ne to che edi ye nipa ni e hone nyankopon di revelation and the man is a true someone ever needed. And the camphor of an easy. You can't be say, yeah. Naboni, we are so ready. The best sin is sent to me. Now, you're best sorry. I will for free. Me, I go see a Christian. It will be no. Etibra Bebeka heaven is rare. Brana bedi heaven ki woniso bedi subi no go so boabo ane mano Erade go so boabo ane mano. Amen. Etibra go so boabo ane mani ordinance amomaye na yeso yede amano. Anobey Exodus chapter 34. Ye bomba ya kache no se Erade hu ya mobo. Enfumso bi aya yetia no. A enam so bema yen osura henie no aboye. De de kwan ya beda ye ho a Satan befam. Ono ba bi o ekwan da no no wafa ho. Wunye mistake ya wonfum ye kwan bi ameda wo ho. Na si yamfom so bi de kwa bi abeda ye ho a otamfo ni befam abedi stable ye ne ene Ewurade fa nche ye na wonyi ye nya ne dia eniti Exodus chapter 34 Exodus chapter 34 osi Ewurade entena yemu ene yenko efise oye oman a okon asan ose nafa ye emumu yo ne ye mbone eche ye nafa ye ya wodia Exodus chapter 34 verse number 8 bi hono na onfa ye emumu yo enche ye ene ye mbone enche ye na onfa ye nya ne dia kase Ewurade fa me bone chemi na fa mamumu yo chemi na fa me ya wodia fa me ya wodia fa me ya wodia ma won fa ye bone nche yen ene ya mumu yo nche yen na on fa yen enya ne dia
Family Yawadia. A most osre Saboni Fachema or Mino osre. And they have your control, yes, say Radu Huyamobo, Nafa your bonnet chain. Fataye, Nafaya Yawadia. Adia ya ebema ya ne wontamate emma mintimi nya wodia biom erade manen parliament heaven ti se mintimi nya wunyankopon dia David eti boni e beteteme ne wunyamentem emumuyo de e beteteme ne wontem a wohwehwe me awuhumi no erade facha me erade facha me Erade facem. Erade humi mobo. Bomba yes asre boni facesa. Bomba yes. Bomba yes erade ano pay se erade famem from so chem. Erade facem. Na fame ya wodia. Erade fame bone cheme ade biye wasati so a eye bone ade eye mumuyosem a me comfort me kom me kwakotom na me kwakoye na ebeteteme ne wontem a wo hwehwe me wahenie mu awuhume wo hwehwe me wo memu awunyame wuhume Erade fa cheme na jimi free na fame ye wodia Erade fame mfom so cheme Emumuyo die bi amaye Erade humi mobo otumfo nyankopon mesro wo Yesu Kristo dimu se fame mfom so cheme na fame ya wodia na fame ya wodia na fame ya wodia Kurami nkwaso mimu Mami tumintra wonana si Mami nyawode Fame Yawode da Krami nkwaso mimu Mami tumintra wonana si Mami Yawode Fame Yawode da Oh Mami Yawode Fame Yawode da Krami nkwaso mimu Mami timitra wonana si Mami Yawode Erade Fame Yawode da Ofra wode afre me Eye woso Eti mami nyawode Fami yawode da Kase Erade fami yawode Fami no mum Jeme kura Na fami yawode Fami ka womano ho Fami ka womano mame nsei Fami ka womano ho Bosa mpaye no Erade mfa yen ka ne mano ho onye yen Oma yenye yiraba onye yen onye yen Oriya nechuma Onyame hohom oriya nechuma Oriya nechuma Onyame hohom reye nejuma Tumine ahuodimu Oriye nejuma Tumine ahuodimu Oriye nejuma Tumine ahuodimu Oriye nejuma Tumine ahuodimu Oriye nejuma
onyame honhom reyɛ n'adwuma tumi ne ahoɔden mu onyame honhom reyɛ n'adwuma tumi ne ahoɔden mu onyame honhom reyɛ n'adwuma tumi ne ahoɔden mu onyame honhom yɛ n'adwuma tumi ne ahoɔden mu onyame honhom yɛ n'adwuma na wotwe mu no na yɛ kae yɛ papa no kwasia de ya etwa mu ya na yɛ anisho a yɛ so yɛ kyerɛ ɛde ama yɛ gyanom yɛ papa no kyerɛ Father's Day na honkonko gyaw yɛ ɛde yenua dɔfo pani Joseph ɛyɛ susudua ɛde maaye na bra Joseph ekopi Misrim esa nyamesura ewo ni mu esa honkonko na ahyɛ ne mase twom ne nti ɔhene Joseph eka sɛ yebenya obi a onyame honhom ɛwɔ ne so sei yebenya obi enti sɛ Ghana nyina ewiase nyina ka yehwehwe obi a honkonko ahyɛ ne mase twom kana ma enye sɛ wo ma enye wo adwuma mu hɔ abanum ki ebenya barima bi a honkonko ahyɛ ne ma yebenya obia bi a honkonko ahyɛ ne ma onyame honhom afa no a kamane nya wo a Germany hon kamane nya wo a London hon mane nya wo a Italy hon mane nya wo a adwuma mu hɔ mane nya wo a Ghana mane nya wo a hallelujah yebenya obi ani Yesu Kristo nti yebenya obi Jesus Christ ya tinedi enti honkonko na oyo chiginafo nti yebenya wo tanopa yesre nyame honkonko no se onhya ye mase twom na yepe obi honkonko aye ne ma na ayeyen ne yechina mewrade watiasefo asasi so yegyina se nkrofo honkonko aye ma no nyame honhom na de ye kɔ enye nipa na de ye nam honkonko na de ye adwuma honkonko na de ye di dwuma honkonko na de ye nam honkonko na kasa kyerɛ ye onyame honkonko anopei omra omehye ye ma omeye na dwuma wo tumi mu omeye na dwuma wo ahoɔden mu setete nano ne wo hye Joseph ma na wo dan niema mu tɔ ehintasem sa honkonko ya wo ma sa honkonko jani teli wo mu a sa honkonko hya wo ma bribi ntumi ni hɔ a honhom ni be hinta ho honkonko ni obedi nkomo honkonko be kasa kyerɛ wo obeda niema mu dɔ wose na de meti ne jani nkyɛn no meka kyerɛ wo na sɛ oni wo mu a ɛbɛyɛ dɛ na oni wadi nkomo ebrahim yɛ hia honkonko na ne kasa kyerɛ yehia na futuo yehia na kwankyerɛ ti bra ye bia ya no obɔ mpae yesrɛ gya ne honhom sɛ omra omehye ye ma sɛ de wo hye Joseph ma no na odi ne ho adanse ewo Misrim baby a wasi edi ho adanse brono no so asɔre no mu mantam ho adwuma mu si edi ho adanse abrantie we de honkonko ahyɛ ne ma abaywa we de honkonko tini mu honkonko ahyɛ ne ma ti ediribi ma ne yɛ ebɛyɛ yie nyansa ne nimdeɛ wɔ no so esan nyame honhom nti le masi handa rabababa bi araba mpa se o nyame honhom le sɛbi mo sɛde wo hyɛ Joseph ma no le masanda rabababa honkonko shamema otumini ahoɔden mo ɔreyɛ na nwanwa adwuma tumini ahoɔden mo ɔreyɛ nwanwa adwuma ɔreyɛ
nantiemu okoko pawra janumo okoko pawra mayamo okoko pawra nanumo okoko pawra yemu ewie yebremu yehia wo mu amashe okoko wo shatete fonema na wo chinai na wo fa wo yai wo kasachre wo de wo nante okoko ne wo nante okoko yehia wa kwanchre yehia tawani ya benante woni ya bekasa okoko bra ewo Yesu Kristo demo Brian so sheyama wabo so men sei mo ekwawie bo so men so okoko ni ekwawura mu yehia okoko sheyama okoko sheyade okoko sheyama mayanyama ewo utumi mo ewo ahode mo ewo utumi mo ahode mo okoko sheyama sa ewo Yesu Kristo demo nyame ho mo sheyama sa ewo Yesu Kristo demo okoko sheyama amade yantumi nya no okoko waboa ya ma yatumi aya waboa ya wona ababoa ya okoko na ababoa ya nyamso mo na ababoa ya yadifre mo na ababoa ya okoko yo chiginafo okoko wo da ne ebe mudo wo da hintasem de ye nie fra ho de ya so si ho okoko eya wakwankyere eya nkomodie onyame ho mo sheyama onyame ho mo bra no kra ho mo bra beboa ya da ya wa nwa adwuma wo ye mo ne mashandara bababa le kandara bababa le mashandara bababa le kandara mashandara bababa le baba le mazandara mama le kandara bababa le mashandara bababa. Thank you, Jesus. Anope mahohomon shayama mahodomon nason mahohomon shayama le masandara baba le kandara ba shayamo okoko boya ye chawo yemo ya hodi wo yemu shaya krama shaya hohomoma mayentosi wo yam sumo asetre mu abrabo mu eradi baby biara ye tosini okoko yesi to na shayama ewo huhumo na empie hunamu shayama wani amanyinamu ewo Yesu Kristo dimo onyame huhume shayamo le mashandara baba le masandara baba le kandara baba le masandara baba le masandara baba. Thank you, Jesus. Shemima minyamie shemima fauhum shemima minyamie shemimo fauhum shemimo minyamie shemimo fauhum shemima minyamie shemimo fauhum shemima minyamie shemima fauhum shemima minyamie shemimo shemima dunyamie shemima fauhum shema hode wa mimpai bom mami ahode wa mimpai bom me mama ni so mira me so
Shema Wade, Odon for woman Bible, Shema Wadino, I want me Bible, Mema Mani Swamira, Onami Huwa, Shema Wade, I want me Bible. Shema one day, I want me Bible. Me mama ni so mira, una mi huo. Shema one day, I want me Bible. Nyami okunku she Joseph dey. O she ni ma. Eti nani swadi hunu no. Obi entimi entwa antwe o musa o bread here o struggle here o huna mani bebre nenso di onyankopon kafa Joseph no ebem na tamfo anya no enam o city ne nyam suro ene na ho brase enti ewrade ani so kase rade boame na mitimi nya wo seti ema wo ewade ma wo suro entena mi ewade suro entena yemu ewade suro entena yemu bo sampae wo suro Joseph suro ewade na oyi ne ho firi bone ho onkoto bone ontutu brika onko bone osura urade yini ho firi monim yeseti urade moye na yenya nkrofo a yebeyi ho afiri monim na yebe suro no na yebeyi oseti urade huyemobo na yenya nkrofo a yebe bre yakomase ama ni aye city yama ni ebe ye hu afiri boni mu na ye be suro ewo Yesu Kristo wudini mu ye be suro ewo Yesu Kristo wudini mu erade domoye erade domoye erade domoye erade domoye erade domoye ewo Yesu dimo erade domoye ewo Yesu dimo La baba la bashandara baba le bashandara baba le kandara baba la bashandara baba le kandala bashandara baba le mashandala baba le mashandala baba le kandala baba le masandala baba le kandala basandala baba. Thank you Jesus, thank you Jesus. So okay, Judges chapter 16 now. Judges chapter 16 verse 21. Now what the sound very maya or what Judges chapter 16 verse 21. Samson and Joseph. Now what me and when is what you what me and I was so for. Nesu bakudi when to me anya busua mo chefo bakwa to me anyina manyankopon prophecy nyankopon ne nkomhye nyame ade a wote suma no when to me anyina anye da bakudi ogina edi ebentia aso den eni anna ho nyame asamo
opoi kofe nipa de bakodi onyana katini vision na bakodi onyana de na so wan katini vision esanse osure wurade oyi ni hu fi bone hu otie ho konkura futu ọma kwa ma nyame hohom hyene ma ọma kwa ma de Awurade pese oye no ode ne de Awurade pese oye no ode me aye de Awurade pese oye no ode me aye Bebra makoma asi na mayeni awasha me ho Yera de pesa oye no ode me aye ebie benti ena onya Samson na Filistifo no achire no na otutu nani na ode no ko Gaza na ode no eko ko brem fra konson egu no na oyama yuo ni mpochire efi onya no chire tutu nani solitia ni vision Samson onyankopon ma ebre na Awurade ayi ni se ogefo a obefa no so agi Israel agi na busunya si no ama na ni anna na odi odada fo nechi odada fo bia bana kwam efise onyame hohom konkona oye boafo no wani hohom na adwumadi achi den ho to na ho den so den ho to ni nyansa so wan fofafi odadafo bi bedada na esansa ho konkona debia no ha Joseph debia no ha Samson ehi na wugina tie Awurade ene ana obetie odadafo no ogusu dada ni po ogusu defe ni po ogusu kasagu ni pasu obetie Awurade ana obe ni pasam Joseph anye ni pasam eti na ni swadi hunu no ebem we ye ni pasam ba de sama when this swadi hunu obi be kate when tie wo ba fono wa makwai ma onyame hohom konkron enru ni wani hohom na chi hohom na chi ya wa hohom fi ya wa hohom konkron Satan ya wo nyame se wudi mo sama chi obe kate wo vision wudi wiasene na kono chia obe kati wani suadi obe ti wotutu wani suadi huru mem dienti enyame suma oba asase so dienti radio suma odo ko Italy dienti osuma ko Germany dienti osuma ko Spain dienti radio nyankopon suma o ema o ko Canada ema o ko Belgium ema o ko London no se wani Awurade achia se wantie Awurade wa makwa manyame hohoma mfawa obi bechi obedada wa kati ubishi e wa Canada obe kati wani suadi hunu wa London obe kati ubishi e wa Italy obe kati wani suadi hunu wa Germany aje se utie Awurade aje se u follow Awurade aje se wo bra wo ho asete se wo suru Awurade se ni pemi enu nya na da ye dada ba yenya
ye dada ba ko ye nya no ene ye bomba so wo dada fro bi o ya kwam die tie Nyankopon soma o die tie Awurade Nyankopon mo nya sika wo de ye adwuma die tie Awurade Nyankopon mo aware die tie Awurade Nyankopon de wo tu kwan die tie Awurade Nyankopon mo awo de wo so wo mpene manyame asem emmemu na dani de nyina wo ha o dada ama wo mfanya miasa ama wo ye nipasem bonsamsem ene nipasem ne bonsamsem ene nipa bebre edi echi ne mo Nyankopon asem di ene obonefo na me nipa bebre atwe ye ho efre na de asem na ene yegusu aye wo ye bomba ye kanchi ne Awurade se Awurade ema ya tamfu nyaye entutu ye nida ema ya tamfu nyaye ema ya tamfu nyaye enkate ye ni suade hunu woni abusua mu jefo what is last week when myself woni Joseph yene janom aye busua mu jefo denso eja so mo ani ana ho a ye be yi obia bi ye be yi ni pe bi amabra ama wa be kati wani suade afa wudimi ni fie ni su bi wudimi ni niama su bi wudimi mpeja bi watamfu benya ene Awurade ma watamfu nya se watamfu nya wo a se wani ama ho so se ani ama ye ho so ene yakoto ya tamfu nsem a ene Awurade wonyi yen nia oshe Israel so no eyonona obeshe ye obedi yeni anu pase muruku obedi yechi anadu soja soma abrabona yedi eni na timikei onim seni obesi asheyen soda ni o she Israel ogususha wana osuro no ona obebre wakoma siama na obejinasa edinasa moye obehwe wo fi bonsamsem nyina ho ye pompa ya srewda tese Awurade ene ye de ye kwa begina wani panku biyo ene wodi nipa ba akwa ka Joseph ho ama ya bra onyina ahia nada onyina wa ni suade hunu kase ba ko de na ni suade hunu no amem yentia nyame soma nsa omeji Israel omeji abusua no amem sa ba ko de ebem Joseph Nyankopon soma no se obefa no so amma na busua o hawa beba no na busua be firi mu afi obeye busua mu chefo obeye leader obeye titiriw ebem oshia na ada nenso menya musuro nti o che no she na ba ko de obre one na tamfu ne ene ya tamfu wu praise the Lord obintumi nkati mi bichi wo obintumi nkati mi bichi kase Awurade me Nyankopon ene me de mabrapo me kra me hoho me ni pedia be chira wani se Awurade me ni suade na wo de bo me bobre de wo de bo me a wo de me basa so se maye mistake bi maye ni pasem bi medi wo bi echi
ama saa nneɛma no menhunu deɛ menya sɛ makɔtɔ matamfo nsɛm a Awurade kye me sɛdeɛ wogye Joseph bɔ saa mpa ne gye me sɛdeɛ wogye Joseph ɛma kwan ɛma m'ani so ade hu me bɔbrɛ ɛmfiri me so ɛma kwan ma deɛ nti a wode me ba asase so no ɛmfiri me so a mentumi nyɛ daabi da Awurade hu me mmɔbɔ bɔ saa mpaeɛ ɛna nɔpɛ yɛ srɛ wo Awurade bra yɛgu so ka yɛ agyanom Awurade yɛdi ma yɛ agyanom yɛdi ma yɛ kunom yɛdi ma yɛ mmamarima yɛsrɛ ɔgyeɛ ɛde ma yɛ mmamarima ɛde ma yɛ kunom ɛde ma yɛ agyanom sɛ yɛ agyanom adi nada akyi sɛ yɛ agyanom bi akɔtɔ bonsam keji bonsam nsɛm ɛnada nti sɛ yɛadaadaa barima bi ɛwɔ asetene mu abrabɔ mu sɛ obi akɔdaadaa barima bi ama Awurade wafiri ne bɔbere mu wafiri ne dua so wafiri ne fie wantumi ani fie no so sɛ owura sɛdeɛ Joseph di fie so sɛdeɛ wɔdi abusua so sɛdeɛ wɔma ne dibrɛ ma na niwonyam Awurade sɛdeɛ Samson kɔyɛɛ yi sɛ bi ato yɛ agyanom bi wɔ asase so a Awurade ɛnnɛ de yɛ mpaebɔ mu save wɔ Awurade gye yɛ agyanom a wagyiw pɛmpɛnso a Awurade wakɔtɔ bonsam na atamfo ani agye sɛ wanya wɔn Awurade fa yɛ mpaebɔ so gye yɛ mmarima Awurade gye mmarima firi Satan ɛne ne nhyehyɛ bɔne mu Awurade gye yɛ mmarima gye yɛ kunum firi Satan ne ne nhyehyɛ bɔne mu ɛnisuadehunu kɛse a wɔde ma mmarima ɛwɔ asase so ɛnisuadehunu kɛse a wɔde ma yɛ kunum wɔ asase so ɛnisuadehunu kɛse a wɔde ma yɛ mmarima ɛwɔ asase so de ma yɛ nuanom mmarima wɔ asase so ɔtamfo bi a wɔhunu ahomani a wɔhunu enipa bi a wɔhunu na wɔtu nipa bi de ama saafoɔ no sɛ nipa sumasi na nisuadehunu nti yɛntaka no yɛnada no kɔsisi yɛbɛnya no ne yɛtutu n'ani Awurade ɛnnɛ dɛ fa yɛ mpaebɔ so gye mmarima nkwa gye yɛ mmarima gye wɔn efi ɔbɔnefoɔ nsɛm gye wɔn firi Satan na ɛdɛ ne ne naadaa mu gye yɛ mmarima efi wiase a ɛdaadaa nipa ɛnɛ wiase a ɛdaadaa nipa ɛnɛ wiase a ɛde nipa kɔɔ sɛ yim Awurade gye mmarima kra firim gye mmarima huhu firim gye yɛ mmarima nisuadehunu firim Awurade gye yɛ kunum Awurade gye yɛ mmarima gye yɛ nuanom mmarima gye yɛ mmarima gye yɛ mmarima gye wɔn firi wɔ sɛ yim gye wɔn firi wɔ atamfo nsɛm wogye Joseph efi na tamfo nsɛm wogye Joseph ne nuanom bɛyɛ na tamfo ɛnam na nisuadehunu kɛseɛ nti ka wɔn kunu nanso wɔama na mmam wogye Joseph efi ne nuanom nsɛm ɛnam na nisuadehunu kɛseɛ nti wɔama kwan ɛma ɔma nkate Joseph nisuadehunu Awurade yɛsrɛ ɛde ma mmarima nyinaa ɛde ma wiase mmarima nyinaa sɛ yɛ mmarima Awurade Nyankopɔn wode ɔma yɛ abusua mu gyefoɔ wode ɔma yɛ abusua mu sudifoɔ Awurade gye wɔn gye yɛ nuanom mmarima Awurade gye yɛ kunum Awurade gye yɛ ma mmarima efi ɔbɔnefoɔ naada efi wiase naadam efi ɔtamfo naadam ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni demo gye yɛ mmarima gye yɛ kunum fi ɛmmaa naadam gye wɔn fi naadam ne naadam ɔbɔnefoɔ wɔ bɔwura nipa mu ɛde naadam ne naada de bere nipa setena brabɔ Awurade gye yɛ mmarima gye wɔn fi nisuadehunu a ɔbɔnefoɔ pɛ sɛ wɔkate yɛ mmarima nisuadehunu efi wɔn abrabɔ ɛyɛ basa wɔn abrabɔ yɛ osu ɛne ɔyaw ɛne ɔsɛyɛ Awurade gye mmarima gye yɛ kunum efi ɔyaw ne ɔsɛyɛ ne osu mu ɛwɔ Yesu di mu Awurade yɛ Nyankopɔn gye wɔn sɛ barima bi ama n'ani anna hɔ sɛdeɛ Joseph ani da hɔ sɛ barima bi ama n'ani anna hɔ sɛdeɛ Awurade Samson ani anna hɔ
na oma kwan oma no ho kwan ma oba dada no se bere ma bia kodru sampempensuo ya se ye mama bi ye kunum ye nua no bia kodru sampempensuo ya obonefo na fama bi so wo fa nipa bi so e de o makona adamu ama obi ani so ade hunu enena ni so ade hunu wo hunu ne ma yie obale ma bi hunu na brabo so yie obale ma bi hunu ne ma so yie ewade gisafo ewo Jesus Christ demo ewade ji ona fo oboni chawo ji ona fo oboni chawo na ji omo fo oboni fo nsem ewo Jesus Christ demo amen. Samsi ama nani so nani ana ho enti oba edada Joseph manes nani so da ho oba dada what you say obali be bi o ma nani na ho wa ware e wo yire wo ma nanso wo hwe ne ma say the last week o ma oba bi dada sika odi be hefi o de tubu akwante obi kura de ono no ne oba na wo ye ono no waja oba oinam awarija yenti osem kwala ne kura no kwala wanya busu yamu jefo wa mo bi dada adamfo bi dada o dada na dwe ewia se dada obi boni dada obi edi obi ko wa seyim e kati obi ani suade hu wani suade hu ni sey on sondaye hu wo dache Joseph die last week we ade mai hu ohu ne dache enti obo homode de ne ho hyenya misuro Samson die so meye no o hia na adade die Joseph ye so meye no onu so hia na adade nanso de na ba ko de ode ne ho na ba ko de wentu ya ene gade ma yente ya ho ye tie ma ye janu na wo su di ma ko se gade ye papa no ye nua ma ye mamerema gade ma kwan ma ewiase enada ewiase mfa ye mamerema ye kunu mo enkati wo mo vision what she Samson what didn't call Woma bosons odine ko woma bosons otutu neni ochi Joseph odine ko shamene odine ko tu efiase di eradiji Samson yedine ko baby ensese yedine ko Umusa nyame jene die nanso die tie obai ehone nyame asodinti odi dada fonichi wa he yi obi be dada enen dada no enye se twam Satan ofri subas asiswa odada Adam and Eve ogusu dada nipa ogusu tunsem gu nipa dwini eka Satan ko na de wo no de Nyankopon se ye no o ma wonye da nemo de ono pe ene de bia wo se nipa se nipa nya ono ne de abra no wanye Nyankopon pe ene erade won sevu ye mere na wo susu on sevu bra wo ye otime erade sevu ochin etutu ni katini bichi kase erade ema wo bi katini bichi emo bi ntame ni so ade hu ntwene ye papa no ye mamerema ye januma ye kai won erade hu ye mobo erade Nyankopon ma obi nkate ye ma ye kunu vision yes ye ogie de ma won erade nti won se de ogie Joseph efi oba ne nsem oba ne nya Joseph o rona tade ma no we nya ni bebia
wanya na kuma mun semantie wanya no vision baby na ho ade won wanya no samse de baby na ho ade won yenya ehne wa ho ade no obone fo tetawa wa di ni pebi ene na ho aso benya baby a wo nhira wo baby a wani wonyam wo baby a wo moa wo ka say Jesus Christ wona wodi utumi kase edi bua Joseph wa ma oba na nyano anka television enya baby na hoden wo ansem ewrade mensoso enemi gina wanim seba ewrade baby a ode wa hoden adua mu baby a ode mi nhira adua baby a wode mani monyam adua baby a wode mekase yadua emakwa matamfo nyakwan ewo ho emesema hone mesema ni monyam emesema nhira emesema medom boss empire no say ewrade save me dabia Jesus Christ save me Jesus Christ save me Jesus Christ save me dabia otum kase a wode save Joseph ahode kase a wode ma no fasa wodum ni ahode bi mame fasa wodum ni ahode bi mame no otamfo na enyame ho kwan na wenyame amekati mi vision eni so ade hu papa wode mame no ewrade save me free matamfo save me ewe Yesu di mu boss empire no ewrade en save ewra mo ewrade fa ni tumi kase na ahode kase en save on save baby a wunyina so wo baby a Nyankopon de wani onyam agina baby a Ewrade Nyankopon de vision agina baby a Ewrade Nyankopon de wadom agina otamfo biara wahunu wunhira wahu vision wahu yedie wahu nkoso na ninti odi wurawure nipam so wonam nipa bi so ebedada se de beya obenya wunhira sen se de beya obenya wani wonyama sen se de obenya wadwuma sen se de obenya wusika sama sen Ewrade Nyankopon save won save every watamfo nsem ewo Yesu Kristo dimo wana essential wana eseye ni monyam wana esempeja wana tutu enipa enkoso tugu Ewrade save free omonsem ewo Yesu dim Ewrade have ya kwantu atiefo ni ahwefo eni ahwefo nyina ena no pege china wasam so yimpa ye mawo yenuanom a wo mutie ye mo ne ye wosumi Ewrade osoro ni asase ye fo wo bo ni penyina wodi nhira adue nipam wodi animonyam woma obia ni suade hunu Ewrade program mu obi biara na ni suade hu obonefo na hunu wo hu obi ba ni suade hunu ohu obi kase ye wo hu obi nhira wo hu obi akwantu ohu obi aware eno ti se sabri obonefo no ede ni nada ne nede ewurawure nipam se ye nipa bi bebe no enipa bi beba na kwamu obese ni nhira obese ni kase ye obe break ni vision safo ni nyina Ewrade wudi no enjiwom ewo Yesu dimo Ewrade jiwom osoro jiwom honkonku save wom ewo Yesu dimo Ewrade save Ewrade nyow ewo Yesu Kristo dimo Ewrade save every obi biara ya soma no abrabom so me dada no me kati vision o me kati wunhira o me kati wani onyam o me break wani onyam o me break wunhira o me break wonkoso o me je won kwan free wonsam o me je won pam din free wonsam o me je wani onyam free wonsam enna no pay Yesu din mutumi em breaking ewo Yesu din mutumi ensini kwan asafo Ewrade save life on save oni onyam on save unhira every ni pabon for every watamfo nsem ewo Yesu Kristo Nazareth ni demo Ewrade fa ni tumi kase enimwa ewo Yesu Kristo demo ye bompa de ye papa no makwa Ewrade anim se Ewrade save ye papa no mani onyam wo mo nkwa wo mo pomodine wo mo sikasam wo mo yedie wo mo asetena pa wo mo asomdue se obonefo na som nipa bi se wo mfa ne ho
bɔ wukuru wasoma obi so ɔmfa ne ho mɛbata wukuru ɔmfa ne ho mɛbata wo baby ɔmfa ne ho mɛbata wo na ɔbɔnefoɔ mfa no so ɛnkate wo vision ɛnsɔre ntia wo kɛse yɛ w'ani onyam ɔnsɔre ntia wo sikasɛm ɔmbreki wo sikasɛm a yɛbɔ mpa yɛ ya Awurade mfa ne tumi kɛse ɛnsewu ɛfi wɔdaadaa bi a Awurade ngye wo sɛdeɛ wɔgye Joseph ɛfi ɔbaa no ɛfi Potiphar yere nsɛm no Awurade ngye wo nkurɔfo ɛnɛ yɛsrɛ ɔgyeɛ ɛde ma mɛmɛ nyina da yɛsrɛ wɔgyeɛ de ma mɛmɛ nyina da sɛ Awurade ɛmɛma Awurade Nyankopɔn wode wɔn ma bɛ wiase yɛkunum wɔm yɛma wɔm yɛnuanom mɛma wɔm yɛwɔfanom wɔm yɛnananom wɔm Awurade yɛ mɛma wɔ Ghana nyina wɔ wiase nyina Awurade wunim obiara bɔbrɛ Awurade wɔ bibiara nhyira obi biara daahye obi biara nim onyam wɔ sikasɛm wɔ pɔmɔde na wɔn nkwa Awurade yɛ sɛ ɔbɔnefoɔ na hunu obi mpagya sɛ bɛrima wɔyɛ busua mu gyefo wɔyɛ boafoɔ mɛ nipa ɛno nti yɛbɛtwa ne nkwa so yɛde accident bɛtwa ne nkwa so yɛde car bɛtwa ne nkwa so yɛbɛ poison no yɛbɛkum no yɛbɛpra ne ho pra ne bɔne yɛbɛdɛɛdɛɛ no ne yɛnya no akate n'ani so ade hunu yɛbɛnya na sɛ ne sikasɛm yɛbɛnya na sɛ na pɔmɔdene yɛbɛnya na poison no yɛbɛnya na kum no a ɛberɛ a yɛbɔ mpa yɛyɛ a yɛsrɛ wo ɔgyeɛ basa ɛntɔ mɛma nyinaa so Awurade fa wo gyeɛ basa to mɛma nyinaa so Awurade fa wo gyeɛ basa to mɛma nyinaa so na gye wɔm efi wɔ daadaafoɔ efi wɔ sɔhwɛfoɔ ɔdaadaafoɔ ɔdaada mɛrima nya mɛma ɛsɛ wɔn mmerɛ twa wɔn nkɔ so Awurade gye wɔn gye mɛma efi wɔ daadaafoɔ nsɛm gye mɛma fira ni so ade hunu bɔne ɛwɔ Yesu de mu Awurade gye mɛrima Awurade gye yɛkunum efi wɔ daadaafoɔ a Awurade wɔhu obi kun sika wɔhu obi kun yɛdie wɔhu obi kun adwuma Awurade wɔdaadaafoɔ baabi ɔde bɛfa bi a so ɔde bɛfa akwadaa bi mu ɔde bɛfa ɔbaa bi mu ɔde bɛfa sɔfo bi mu ɔde bɛfa bɛrima bi mu baabi ɔde bɛfa biara so ɔbɛdaadaa yɛ kunum ɔbɛdaadaa yɛ mmarima ɔbɛdaadaa yɛ mma ɔbɛdaadaa yɛ ɔfanom so ɔmo bɛnya yɛ baabi asɛ ne vision asɛ na nisɔde ho asɛ na kɔntuo asɛ na wɔreɛ asɛ na wo asɛ ne yɛdie asɛ ne sikasɛm ɛnɛ dɛ Awurade fa yɛn Bible so save wɔ gye wɔn kra nkwa gye yɛ mma mmarima kra nkwa gye mmarima kra nkwa gye mmarima kra si nkɔm gye mmarima kra fi atɔfo wɔm gye wɔn fi poison mu gye wɔn fi food poison mu gye yɛ kunu fi food poison mu gye yɛ mma fi food poison mu gye yɛ mma fi food poison mu ɛwɔ Yesu di mu Awurade gye yɛ kunu mu kra nkwa gye wɔn nkwa ma yɛ kunu ma pɔmuden ma yɛ mma mmarima pɔmuden ma Ghana mmarima pɔmuden ma Ghana mmarima pɔmuden ma Ghana mmarima nkwa ma yɛ mmarima nkwa ma wiase mmarima nkwa ma yɛ mmarima nkwa ma ɔma pɔmuden ma ɔma ni so ade ho mmerɛm ɛwɔ Yesu di mu gye ɔma ni so ade ho gye ɔmo yɛ die efi ɔsɛ bɔfoɔ efi ɔsɛ yɛ mu ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni di mu ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni di mu ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni di mu wɔn na wogye Joseph Awurade wogye no yɛnso deɛ yɛsra wo ne sɛ gye mmarima nyinaa gye wɔn nyinaa ɛwɔ mo kɔtɔ w'atamfo nsɛm sɛdeɛ Samson kɔtɔ w'atamfo nsɛm na ɔbɔnefoɔ no wɔn atamfo tutu Samson ani no Awurade mɛbi mba ɛbɛmi ba yɛ mmarima no so na sɛ mpo deɛ yɛsɛ wo biom ne sɛ yɛ mma mmarima bi akɔtɔ mu a Awurade fa yɛn Bible so save wɔn nhyira save wɔn ani so ɔde hu wɔn ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni di mu ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni di mu. Oh yes Lord woyɛ nyame wo nsa kyerɛda yɛkoto wo na yɛsɔ wiwo woyɛ nyame wo nsa kyerɛda Yeah.
Jeremiah chapter 51 verse 25. Osi wo say asasi nyina wo so na metene mensa na mamuni wo afri obotan so na maya obepo ashi na oremfa wo mu obo wode beto entwiaso na obo wode beto fapem na mo bedane da amanfo Ewurade asem wo sai asase nyina wo ye nyame asase na so obi so besewa ene Ewurade ontene nensa o to Delilah ede ma Samson sa on say ni vision on say ni so de one say na brako one here otanfo betu obi am na da bia okasa gu asu okasa ono na wo betiem wontie wo bofo ne da ene Ewurade on hu bobo kase Ewurade hu me mobo o tu foti bayire edema Joseph odada ne da bia na nsiran kanya me so on the way ya no kase me Yesu dim mu nyame da na se wonya wodi ya na ye wuseti ene wonya me so ene wa homase ya wodi be fa asem no wonko ye ni pasem ajase ye bomba he asase so ye wasefo ho Satan man kasa nyango bombo ni se de o yourself na nuti no Yakobon so de ne ba Yesu Kristo ba ese obesei bonsam enuma eniti ye wo Jesus kasa mi wo Jesus majenkwa odoso mami me chen nyeni abena se feke yede yako tiwani ni avere Ewurade ye na juma ona mpai bu ye na juma mi wo Jesus mighty kwa odoso mamio meche nyeni kasa mi wo Jesus Christ Onyankopon di Yesu Kristo amayense achade na no obai so be sebu nsam nyuma aja se na juma obaye no o sebu nsam enti se ye budi no obo nsam nyuma sei sa wonyi Yesu Kristo ni ya tinidi di Yesu di na ni dinu mu eni edi tusa eye ho adi mu eye Jesus Christ di no eno ne yede kokko eno ne yedi di nkunim eno ne yedi di yatamfo so edi no di say Jesus Christ body ni bi ma yan call Jesus Christ asi wo say asasi nyina o so na metene mensa
na memunu na memunu emuni efu botano so ene jase nyakopon etene nsa ewo wo watamfo so ne wo se wo bes wa bra Ewurade ntene nsa ntia wo shede tu obi ma samse edi sika eka ho wo sayenti si ye sika bi wo sunsu ade pe wo sayi ene ye di Yesu Kristo moja ye di cham chasa sika no di chia utini soka wo ka se bibi ni wiase wo obu awanyi sunsu mu ne mani ye make wani bibi ni asemi de bibi entumi right wo de kikasa na nyina homo mpa se bibi entumi bibi wo wiase praise the Lord na Samson nim se Delilah kwaji ni wiska ba Philistia for eye de ben edisika Abraham Jisikai ke Potiphar here escona se pode ma Joseph adiase and this is what say bia against no look what any edika disika kwa ne aton ya ton no jisika so one say something one say ni na so one say na ni so Joseph so ya tu baby am say on say ni na so one say na ni so na Ewurade boa e ano pay Ewurade omoa Ewurade ntenansa Ewurade ntenansa Onyame no wamani humiso watinisa woni grofoso Ewurade no wamani humiso obekasa makoma toyem Ewurade no wamani humiso watinisa woni grofoso Ewurade no wamani humiso obekasa makoma toyem kase Jesus Christ amajiwete anobe ma homineso nakena wansa wana peme osaye toso dia wodi amame jume dia wodi amame se be medina sasi so enipa wa ma won ho kwan se Satan fa won so no ontwintwa manem no ye dai ontwintwa wanem onada se ya wo benyaw for yourself kase Jesus Christ for self will be enipa bi odi na ehu agira honom se o seye honhom emfa nimu no on se midi on se meduma o me se mani onyam o me se mi nyina so o me se mi sikasem enetre won sa wasafo so ene ma homene so Ewurade ma homene so Ewurade tene won sai Ewurade tene won sai tene won se tia wo tene won se tia wo tene won se tia wo enu ti na wo bai ka se Jesus o bai se o be se bonsam nyuma enu ti wo munyuma nyina manen say said there was some see a bonfire was self mo bia ye tu na ma wadwuma ye tu na ma wasetena ye tu na ma wani onyam
yetu na mawawo yetu na mawawari so mesewa wari o mesewu vision o mesewu sikasem o mesewu niswade hu o mesewu adwuma ene Awurade ntere won sentia no Awurade ntere ne sentia wo ewo Yesu di bompai ewo Yesu di bompai wo se na wo metene mensa ewo wo so na ba mashandara baba eye ne so kase Awurade eye matamfo so wo mo so ene Awurade ntene ne nsa ontene ne nsa ewo wona yasoma wo yasoma nkrofo bi wabrabom yasoma nkrofo bi fi abusuam efiri krom bro na wote so baabi a watena watuo wabi a watena watuo yasoma obi firi ho bro no so yasoma obi firi ba wabrabom so mese wodwuma mese wo nhira o mese wo sikaza o mese wo asomdue o mese wo pomden o mese wo mapomden a ene Awurade ntene ne nsantia wo ewo Yesu di bompa Awurade ntene ne nsa ontene ne nsa emunimuni wo efiri wabrabom wante ne nsa enyini firi wo so wante ne nsantia wo omunimuni wo efiri usikasam so wante ne nsa emunimuni wo efiri uyedie so efiri oniswade hunu so sedia otre ne nsa ji Joseph efiri Potiphar yiri nsam no sa ne Awurade nyam sedia Awurade tere ne nsa eji Mordecai efiri Haman nsam no sa na wanya sa kase Awurade yemsa Awurade tere won side Yesu Kristo tere won side Jesus Christ tere won side etia o cellphone de yi na mano de yi na mama brabo de yi na mama brabo fa de yi na mama juma de yi na mama nhira de yi na mama pomde de yi na mama kra de yi na mama nkwa so antwetwe me nkwa samado antwetwe me nkwa osayi antwetwe me nkwa ninguasem Awurade tere won se tia no efiri me ho tere won sa wono so ewura ma Awurade tere won sa pam no tere won sa bono tere won sa firi me so ewo Yesu di mo bompai Awurade enna no pay wo ye nhia budie mu won kwafo ejina wanim Awurade enipa dodo ejina wanim edom a etwa wanim akeda bi a etwa wanim wana oni ye osumi Awurade se yetu enipa bi ama obi abrabofa so wo sefu obi ya suma obi ama obi abrabo so o mese obi nhira Nyankopon de nhira wo ma enimonyama wo de ama wo ma enisuade hunu kese a wo de ama wo ma sa ya suma obi so o mra obi akwam so o mese ni nhira o mese na enimonyam o mese ni mpega o mese na ware o mese ni nhira o mese na pomden o mese na juma ene Awurade tere won sai meja tere won sa etia safo no wo sefo obi a o obi akwam wo sefo obi a wo wurishim wo sefo obi a wo obi adwuma wo sefo obi a wo obi sikasem wo sefo obi a wo obi asetrem ene eja konkro tere wo giensa ewo Yesu Kristo dim etia wo sefo obi afiri wo ma ho wasam so be munimuni won sabo Awurade munimuni wo efiri wo manhira so munimuni wo efiri wo manpagya so munimuni wo efiri wo mankoso so munimuni wo kasa Awurade munimuni wo wasefo bi a wawuram ebe sema ni so ade hu ebe sema nkoso Awurade tere won satia wo na munimuni wo mu firi mabrabom munimuni wo mu firi majumam munimuni wo mu firi minsham munimuni wo mu firi nkoso munimuni wo mu firi mpagam munimuni wo ewo Jesus Christ dinimo ye bompa yesi Awurade ye papa nom ye merima se ye yi wo sefo bi dia ma ye papa nom abrapo ye papa nom nhira wo mo nkoso a ene Awurade ntene ne nsa entia wo sefo bi wo ye janom abrabom wo ye kunu abrabom na omunumuni wo mo wo ye obaw wo ye bemu wo ye kwalaw wo ye peniu Awurade ntene ne nsa ntia safo no omunumuni wo efi ye kunu abrabom ewo Yesu dimo
ewo Yesu di mo Ewurade Jesus Christ platform yi so ye peja ye meme nyina Ghana meme nyina ewiase meme nyina ye de omo ba wanimu ebra ye dia ma Ewurade berima biara Ewurade ye tu osefo bi dia ma no no monitor no no okwa wa odi na chi kakra won hu no won so ne ho da ye mpo hu no na eso osefo no won monitor wo bi bema won monitor wo bi kuru won monitor wo bi ku adwuma so be se wo bi ku adwuma obese wo bi ku awale obese wo bi ku nhira obese wo bi ku eni monyo obese wo bi ku obeji wo bi ku nkofinisam obeji wo bi ku opom dia finisam sa wa sayen sa wa seboford sa wa sayen Ewurade tere wonsa meja tere wonsa oba ade tere wonsa etia Ewurade wo saye biara yetu na ma yekunum wo saye biara yetu na ma wiase mema yetu na ma Ghana mema sa wa sayen won bon na mema brabom no wonsa wo madwene ewo wo mo yedanom ho wo mo nsa wo madwene ewo mo ma ho wo mo nsa wo madwene ewo mo sikasam ho wo mo nsa wo makoma ewo nyamesompa ho Ewurade sa wa sayen meja tere wonsa etia honhom no tere wonsa munimuni sa tumin efi wo ma onkrafo so efi ye mema so efi ye mema djuma so efi ye mema sikasam so efi ye mema pomde so ewo Yesu de mo wo seye biara yetuamu obi kunu wo seye biara yetuamu obi abrabo wo seye biara yetuamu obi ku visi yetuamu obi ba visi yetuamu obi nua obi nua evisi ene ne nkoso sa ye mpre ma wuku nyeye ye mpre ma wuku ntofie ye mpre ma wuku ensidai ye mpre ma wuku eniye ye mpre ma wuku anya asumdue sa wo seye no Ewurade ntene sentia wo Ewurade ntene sentia wo ewo Yesu Kristo di Ewurade ntene sentia wo ewo Yesu di mo Ewurade munimuni wo munimuni sa tumin efi wo brabo so efi wuku so efi mema so ewo Yesu di mo Ewurade ye peja mema nyina kire tumini ahode a wodi ji Joseph efi Potiphar yirisem na wantumi ansei Joseph nhira Joseph ani onyam Joseph nkwa ne nkwa na pomde oba na ntumi anse no ewiase ntumi anse no Ewurade ye peja mema kire emma kwan Ewurade ye tene wonsa etia wo sefuo bia wo mema brabom so be sebe me bi adwuma obe sebe me bi vishi obe sebe me bi aniswade uru obe sebe me bi aware obe sebe me bi apomde obe sebe me bi kra Ewurade tere wonsa tia sa wo sefo efi ye mema so ewo Yesu Kristo di ewo Yesu di ewura mo Ewurade Abraham nyankopon Isaac nyankopon Jacob nyankopon anope tere wonsai never save mema aji mema efi was sebofo obi bia yetu obi amano so wo mese no no odi ne nte wa wurawura mu abadwuma wa wurawura mu an wo be adwuma wa wurawura mu an wo be yadamfo wa wurawura mu an wo be yadamfo wa wurawura mu an wo yire be yadamfo se ye obenya ho kwan asewo enne saafo ni nyina Ewurade tere won se tie wo na munimuni wo mu firi yekunu adwuma so minimo mu firi yekunu mu hira so minimo mu firi yekunu mu so minimo mu firi yabrabo so minimo sebofon minimo sa wo sayen minimo ewo Jesus Christ dim kase Ewurade minimo efi mi hira so efi ma pomde so efi me nkwa so efi mi mpagya so ewo Jesus Christ dim Ewurade nkwa na wonsa odi minimo atamfo efi ye hira ene yankwa wo Jesus Christ dim bra ye kai ye jani Ewurade nyakopon ma nkwa oma se manimu nyam o mese mi nhira o mese madum Ewurade tene wonsa tie saafo o mese mi din what you say ye onkrofo mu no omo no se o mama mo kwan ena se tan wuro mu wan ye obewuro mu na wa be fadamfo obewuro mu mo agina tum wan ye obewuro mu be wuro adwuma num nanso na o wa adwuma num se o se niema o wa adwuma num se o se niema enne obi bia ya soma no ewo wa brabom se wo o mese wadwuma o mese wusikasem o mese wanimunya o mese enne Ewurade ntene se ntia no bo sampa ene wo Yesu dim kase Ewurade tene wonsa etia wona
ye o mama brabo ho fa meni mo nyam ho fa bi me sikasem makwantuo me nhira mawo me mpeja maware obi biara ye no se ono onfa ne ho mebọ me onmefo so anfa madamfo onmefo so anfa mi ku adamfo onmefo so anfa me yira adamfo se ye obenyame onmefo so a na omre madwumum se ye obenyame madwuma ho kwan obenyame aseme ewrade sanfo no se manimpa na ho na sa wa ba ene wa bieso ebra wo ye bompa ya ewrade tere won se tia wo sefo bia o ma kwem wo sefo bia yetu na manu yetu me amanu so o be semi nhira o me semi din o me semi ni monyam o me semi sikasam o me semi asumdue o me semi wari o me semi ma ewrade tere won se tia wo ewo Yesu dimo ewrade tere won se tia wo ewrade tere won se tia wo ewo Yesu dimo ewrade tere won se tia wo ewo Yesu dimo ewrade tere won se tia wo ewo Yesu Kristo dim ewrade tere won sa efetia wo wana ya som so me seme ma meja tere won se tia wo ewo Jesus Christ dim tere won se tia wo ewo Yesu dim oya adamfo oya fie ni po oya bontesu ni po ewrade tere won se tia ewo Yesu Kristo dim oya bontesu ni po oya fie ni po ewrade tere won se tia safon ewo Yesu di ne minimiri wo mo fi me ne me maso minimiri wo fi me nhira so ewo Yesu Kristo dim ka se Jesus Christ de ya so ni fi me ma me fie me papa fie me maami nuanum me papa nuanum me maami mem me papa mem de ya soma ni fra sori dem baabi a me som baabi a me ya adwuma baabi a me tie bro no me te so de ya soma no so on fa ne ho mebọ me on fa ne ho mebata me o me wura madwumam o me wura mabrabom o me wura me o me fa me adamfo na so ya soma no soma no me say yenti ya soma no ma hwias yenti manim guas yenti no oba me say yenti ya soma so me kati me vision wasam se was safe wa was say asase the person be say masase obe say mani monyam me sika asase mani monyam asase me mpega asase the asoma no so me say me na me ye bibia enya yie ewrade tene won se tia safon se de wasam se tene won se tia won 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 mam se de wasam se na mini won efi mabraba so mini won fi mi nhira so mini won fi mi mpega so de yasoma no so me twa me nkwa so the asman so me poison me the asman so me kume the asman so fire riamrem ewrade tene won so tene won se tian na mini efi mi shaso efi mi kwaso efi mi nkwaso efi mi kraso efi mi yedie so efi asumdua wo de amam enhira wo de amam enkwa wo de amam bamba wo de amam de yasoma ne se o mesi mi so no me se masumdue no me se me niama o me se me ni monyam ewrade nyankopon am ye wo de amesomo tene won se tia no tene won se tia won na mini won efi mi shaso efi mi kwaso so efi de wo de asamensa so ewo Yesu Kristo dim mini won efi mapom de so mini won efi mapom de so de yasoma so fa yare mem de yasoma so on to yare ngumi so ewrade de o ma to ba me so bia ewrade yifri me so fa kon so tene won se tia won se de wasam se woso wo betene won sa wo mo so na oba mini won afi wo botan no so na oba mini won na wo de eja ebe hye won wo mo be hye ewrade mini won na fa watam wo je ku won so ewrade fo watam wo je ku won so de won pese ewrade mimi vision bebem de o pese wo kate mi vision ese de o mo kate samson de no ewrade de o pese wo kate mani so ade o kate mi nhira o kate mi mpagya o kate majuma de o se majuma o se for se adwuma o se for se asase o se for se nhira o se for se nimonyam o se awo o se nyinsen ba no abese no wo ba no abese no ewrade safo no nyina ewrade tere won se tia won e wo mabrabom tere won se tia won na mini won efri ma wo so mini won efri me nyinsen so na fa watam wo je ku won so sabe wasam sie fa wuja pamo ko si se jane beto won ebe mene won ebe shiwom
said there was some see, said there was some see, said there was some see, said there was some see. Jesus Christ demo naka amen. He empire ye be obi onu ma onye ni hu mobi say. Onye ni hu mobi o. Ye wi afa no osa be fre. Hwe. Ide hu be duate. Na ye hon kokko dalashi. Ye wo self wo wasasi so. Abusuam asorinum. Ebie ye tu obi aba so me ye wo say yenti. Obetimi abenye 2 years. E wo Church of Pentecost. Na ye wo say yenti. No one know koba wonu ni nyina bebom ye hira wo be hira wo bi worship wo be ye ne kama na no ate he ya man platform wo be preach kama eze ye wo say yenti e ye wo ni ngwase yenti a obetimi awurawura mu a abaye elder obetimi awurawura mu a abaye osompo ba obetimi awurawura mu obetimi abewurawura wo dwuma mu amu agina to prakope oya se obetimi abewurawura mu na no ate Cabro for ni sisi say yende ne comfort de ni bia wadi ati amu agina to sisi a obepo pom sisi a eso ne asoma ne se o mese wa brabo o mese wa ni wona ene safon ewade nyankopon yo tiasefo nyankopon oye Abraham nyankopon oye Isaac nyankopon oye Jacob nyankopon no oye mesome ne nyankopon no on tin san tiasafo ni nyina Envi ye shebre ni yankrabi ya papa so eni ya brabo eni enmonyam nyankopon dia maye eni dibro dia maye wana won pese de nyame aka ne bepemu no ye hua ye nyankopon ontini sentia won na womuni won envi ya brabo so omuni won envi wunshira so rade muri wa cellphone envi wa sase so omuni wa cellphone fi wa sumdue so omri yourself from free wadwuma no so nenya peace of mind no omri wo mo ewade se na medi oja ebe show ewade fa wo jan to mo so re awe to nyankopon oja nyankopon de ko se so do mi gomoria onfan to ni yourself on echi e wo me ne wo ho ko se ja ne beto wo na ebe show ni wo nyoba nyina ase deku na wiade ma wa sumdue hallelujah Yesu ama ye beto mpa bonso enti wukoyi to aso ate Jeremiah to aso 51 verse 25 wasef I was say asas eye wo so ena metena mensa na mamuni wafi bopo nso mamuni wafi wo na meya wo se bopo so washi e wo se nyankopon tia fofo bi ka e wo ho wadi ase nyame nya wo se bopo so ye di ja to washi onko atwa man tese na okoko du ho edu o se je bele bo se e ho nyina ye hire yi e ja na hye no ene tujina ha wu ewade ba wu wanim de waya kwanside e wo nhira so e wo shebre no nkrabia so wu wanim wu ne ma so yi wo mama samse wu na bra bo so yi odadafo ewade ntoa mo muja e wo Yesu di mu no wanim na ho baby amatena metu wo sefu bi ye tunu edina ma me mara se me ma wo asase ewade pay tede won sa tia sa wo sefu no boss empire no tede won sa tia wo sefu bi ya wo me ma ho adwem bone enipa bi ye tuna ma me mabra boss won de o me se me benhira o me se me badache o me se me benimonyam o me kate me ba vision papa wo de ama me baba sa ziso wo sefu bi ya so ni me ba me father fo suku mu ha me ma wo kwanto mu ha me ma wo ewade wo sefu bi ya tuna ma me ba ewade tere won sai tia wo sa wo sefu bi o me ma ho o me ma bra ba ho o me menhira ho o me ma ware ho o me ma mpega ho
o me ma dom ho o me ma pa control o me ma ware ho o me ma wo ho meja ho so tere won se tia sa wo sefo na muri sa wo sefo bia fi me ma nkwaso wo sefo bi obeso o twa me ba bi nkwaso obeso o de yare to me ba bi so e ma me boka ma me bre ma me su me ma ewrade sa wo sefo ewrade tere won se tia wo na de o de ba me ma so ma entene enane ko mo so ewrade muri wo sefo bia fi me ma e shebre no won krabia so wo Yesu Kristo dim ewo Yesu Kristo dim ewo Yesu Kristo dim wasefo bia yetuno so mra me se me ba o metwa me baby nkwaso ewrade de okuta wo wuo de oso wo wuo de oso wo papi de oso yare so onfa yare meto me baso onfa yare me ma onfa sembo ne meto maso de okuta ba manie de oye problem so onfa omra me basa aseso na me banya problem ewo ne ho enam no so ma me banya problem enam no peya me bon paye meja woso tele won se tia sa wa cell phone na pamono muri o cell phone se de omudu do sitie bia muri o nyina efi me maso efi me masase so efi me manhira so efi me mankoso so efi me nananom so efi me nananom asase me nananom nhira wo mu pagya asase wo mu nkoso asase ye ho bon pai e mankwala no wo sebofo bia ye tu na ma wo ma we nyawo yes ye kɔ ne ba no so ye nya no ti ye kɔ ne ba no so wo sefo bia wo pam ya wo nya me ewrade wo sevum sa pepepe ne meja sevum kwala no me wo kwantum me wo sukuu me wo fie ewrade tena won sai na sevum ofra no sunsun fa me honam fa wo sebofo bia la wo se bia yetun enipa bi oso wo sai enipa bi okura dwembone esusu ye bone e wo me ma ho yo de wo sai enenam wo de wo sai enenam wo be sai me baby asase wo be sai me beduma wo be sai me baby shi wo be sai me bani so ade hu meja woso tele won say tia sa obofo tele won say tia wo sai phone tele won say pamano muri wo na ma wo temoja ento mun shwo mo say dia wo hyekwai mo temoja ento mun shwo mo say dia wo hye pepo so mura sa na waka no ma wasam waka mrem ewrade fa wo temoja pamo ebra wo muri wo mu efi me menhira so efi me mankoso so efi me mempeja so me mani so ade hu obi ntumi nkate me babishi da kasa Yesu Kristo dimo obi ntumi ntwa me babi ani so ade hu kyere da obi ntumi ntwa me babi nkwaso da ewo Yesu dimo ewrade me de me mankwasha wonsa me de me mankrabia sha wonsa me de me mapom de sam sha wonsa wo sefo biara ya soma so me twa me babi nkwaso o me twa me kunkwaso o me twa me so me nkwaso on fa yare mre me on fa manu hu meto so ewrade tere won se tia wo mu nyina na muri wo na fa watemoja pamo ma wuja nti wo ko se ja ne beto wo e be hye wo ase e be hye wo ne wo nwuma nyina ase e be hye wo ne wo nwuma nyina e be hye wo ne wo adwembo ne nyina se de wo hye pepo so wura se de rade waka no ma wasam mre mu sa e wo Yesu Kristo Nazareth ni dimu naka amen ye bompai bra ye diama ye men ye diama akwantufo ye nuanom atukwan ye mane bi atukwan ye nananum wo sefo bi ya soma won kwa akwantu so onko se wo bi ani munyam onko twa obi nkwaso ya soma ni fi na ja fie ni na fie na ja busuem asobi owom ne namfufuom o soma ni yi obi ama ye tu obi ama akwantu na onene na udi ose menya adamfo o menya nua o ye Ghana ni o ye Spain ni o ye Nigeria ni o ye Kodi anasa mwa menya adamfo o mon hompai ofisi anu kana semje ye bon pai se rade Ghana kwantufu atukai wo sefu bi ye besuma si won ko sewo bi wa kwantu onko se wo bi adwuma onko se wo bi animu nya onko kate wo bi da ye so onko kate wo bi mpeja ene ewade ntene nsa enkoma kwantufu ontene nsa tia atamfo asefo a wo mawuwrem
Omo wewe omo mfa play omo mfa play omo mfa play o wure mu sa oyam frama ba hu anu oduru ho ka say Jesus Christ Ghana kwantufo ye mabi atukwan ye mabi akotena manone ye mabi akotena Indonesia buchimemu ewade omo bobra ebi suade ebi ye wale ebi ye adwuma wo say ye biara ye tunama akwantufo say obi abrabo nsay obi vision say obi awale nsay obi adwuma nsay ye bompa ye ya ewade tene won sai na tia osefo bia won ya soma ne so nko se obi asase wo control obi adwuma asase obi awale asase obi animonyam asase obi sie obi yedi asase obi awo asase ewade sa ya soma sa tumi no sa enipa bi ahohum bi enam huhum na okọ na okọ gure nipa bi mu ede ne ho abebata no oya afa na damfo asori no demo adwuma mu ho obi awurawura mu akọ nipa bi mu akọ nipa bi mu se moneta no ene ne fa damfo ben no se de be ye benya no ni ya tie ne nim asem ye benya no ni ya se no ewurade safo no wudi mo mu nyina tene won se tia wom ba mu fi ho mrimri wom wo se wo mo so wo se fo wo so na metere won sa enti ewurade tene won sa etia wo se fo biara o wa kwantufo akwam de wo se na obi asase wo se obi nshira asase obi animonyam asase obi nkoso asase ye ma etukwan ye nana no etukwan ye wo fase fo etukwan ewurade tene won sa di ma wo tene won sa gi wom efi wo se bofo efi wo se ye tumi mu efi wo se ye tumi mu ewo Yesu di na munimuni wo se ye bia efi ye nua no etukwan so mimiri wo se ye bia efi wo sikasam so mimi wo say ye bi afri o maware so mimi wo say ye bi afri o maso mimi wo say ye bi afri o asetena so mimi wo say ye bi afri o pomode so mimi wo say ye bi afri o monkwaso na ye wo wuo etwani pankwaso yare etwani pankwaso asema etwani pankwaso ewurade mirimiri ni nyina afri akwantufo so afri Ghana akwantufo so afri ye maso afri ye nananom so a wotu kwan mimi ni nyina afri so na ma watemoja enti wom ma watemoja entenchi wonso fa wuja twom fa wuja guonso wo so be ma o ma hye people so enwura ehye enti Awurade Nyankopon ma watem wuja nhwie wonso wo munimuni ne ma bone wo munimuni oseye efe kontufuo so Awurade mesre se enidie mu fa wuja tum na ma wo ma senhye ewo Yesu di mu a wontumi nsore enko ha ye ma watukwan ye nananu watukwan ye nuanu ne ye nanfofo watukwan Ewurade je omu fi wo seye mu da makwan mo wo seye bi enkonko sewom enyoma papa o mo vision makwan mo bi nkate obi vision ewo akwantum die ntie Nyankopon wode ye manu tukwan no Ewurade ma ne mrem ka se Ewurade die ntia wode me betu kwan die ntia wode me nana tukwan die ntia ma me ba kumase die ntia ma me ba ho die ntia ma me ba die ntia ma me ba akwantum Ewurade ma ne mrem bra wo jimi bra wa dimi afri tumia esaya de tumia esaya asase esay nshira esay ni munyam na Ewurade wunam tumi kase so agi na fe nsem ni wa munimuni afri mabra bomu Ewurade utumi kase medicine kwai medicine won kwai medicine awoma ne kwai misi osoyefo ne kwai si osayefo ne kwai afa Ewurade de wodi asomensa de wodi adome fa wunshira ba ho ba mam fa utumi ba ho ba mam ewo Yesu Kristo dim ema biribi nsem ewo Yesu Kristo dinimu naka amen ye bompa ya ma adwuma wura brother Foster ye ka kire wura de se osefo wo so na metene wonsa enti adwuma Ewurade Nyankopon nam brother Foster so abi sompa adwuma ene 21st clinic adwuma no hospital no ene media na Ewurade Nyankopon na ne mobro ho so ede Foster abewura mu no osefo bia enipe biara ya ode ne ho abewuram ode ne ho abebo Foster na enso so nya adwempa so a ode ne ho abewura 21st clinic ode ne ho abewura sompa ode ne ho abedolim ewo media nu enso nya adwempa so a na mo onde oba ne se oseye Ewurade ntenensa bompa ye wo Yesu dimanu se wuku ewu a dima Foster
o papa wu a ni e bon pa ya maye kunum ene ye papa nom ade ase ti se wu ni papa na wu ni kunu na wu ni babia fa first aya o papa fa ni yoku fa ni ya o babema fa ni ya wade nyina na bon pa ya ma senior bomba ya ma sompa ni penya me fa ne so ba ede de ba ye ede adwuma ya ba ewrade ye bomba ede uboy ni senior Brother Foster Dr. Brother Foster ye de ne ba wanim ewrade wasam che ye ewo Jeremiah 51 ewrade wasam se o sefa o seya sase o so na metane wonsa ente rade ye de yenimo Foster de wonimo de won so ho dae de won hu ye ewrade a ekoso na dwuma na brabom na setena mu na kra ne nkwa ne fie ne ma ne yire ewrade se yetu wo sefuo bi e de na ma ne yire so onko se ne yire yetu wo sefuo bi e de na ma Foster ma so onko se ne ma wo school onko se ne ma wo konto onko se ne ma wo fie enko se ne ma wo nwurawura mu amfa ne baby adamfo emfa ne yira adamfo emfa ono nkasa adamfo mewurawuram se ye obenya Foster ho kwai obenya ne nkwa obenya ne kra se ne obenya na dwen obenya ne kra obenya ne nkwa ewrade tene wonsai Abraham nyankopon Isaac nyankopon Jacob nyankopon tene wonsai na fatia wasefuo biara yetu na ma Brother Foster na yire so onko se na yire onko twa na yire nkwaso Brother Foster ne ma so onko se ne ma vishi onko se ne yire vishi onko se ne mani swadi onko se ne ma pomde onko se ne ma vishi onko se ne medication sa wo se bofon wo se bofo se nkwala asase wo se masase wo se adwuma asase wo se awari asase wo se sika asase sa bofon sa wo se yen ewade tere won sai mejo wo so tere won sai heavy akonto nyakopon tere won sai na fatia wo se bofo bia fatia wo sefuo bia wo Foster kwem ewrade de ofi ne jefie ne nafie ne kurom ne manfuo mu ne ofri baabi biara wo bia adwuma baabi na adwuma wo baabi na adwuma wo baabi ni ministry wo baabi na adwuma wo baabi na adwuma wo seye biara kuro na adwuma wo so brona na adwuma wo so region na adwuma wo so Ghana na adwuma wo so abroche na adwuma wo so baabi okwa asare abusuamu ne ho nipa fie nipa bia yetu mi se omra Foster brabom omewura na brabom omewura ni mem omefa emefa na damfo emefa na yira damfo emefa ne baby adamfo emewura adwuma mu na wonya kwan wonya Foster ho kwan won se na adwuma won kati ni vision ewrade a wode nsa eji Joseph wode nsa eji Joseph fa won sai eji Foster ene ne yire ene ne ma na ma won sankuntia ewrade wo sefuo bi ona brabom ewrade se no na munimuni wo se de omududu ositie bia munimuni wo media yimu de obeso wo se sompa de obeso wo se adwuma ewrade so tere won sai tia o ewrade nyankopon obade nyankopon Abraham nyankopon Isaac nyankopon Daniel nyankopon Jehoshaphat nyankopon heavy akwanto nyankopon tere won sai Jacob nyankopon tere won sai ewo Foster tere won sai jeno tere won sai dibwa tere won sai jeno ewo Yesu demo 21st clinic tere won sai the person was say juma the person was say sompa the person was say tere media ningina tere won sai tiao na mini efi wa kwa pomde so mini efi wa kwa nkwa so mini efi ne mankwa mini efi ne mapomde so mini efi ne sikasam so mini wa sefon mini na Awurade Nyankopon tuo muja wa sefon tuo muja ma mo ho hyewo Awurade mini na pamo ewo Yesu Kristo dim mini ewo Jesus Christ na tenchi wobufu sieja fagu onso de oso obese Brother Foster na pomde obese ne nkwa obekate ne vision eni so ade hu na wo ewo adwuma yi ho ewo hospital adwuma ho ewo media adwuma de wa sorry so obese wakoa obese ne ni so ade hu emane mem Awurade tere won sa na tia saafo ni nyina so mpasa ase wako asase ni yedi asase na pomdi asase na juma asase na setena asase na ira asase na masa asase ni nyina
ɔsɛɛfoɔ bi a yɛtu na ma no enipa bi a yɛtu na ma no na wawurawura mu a wawurawura mu a aba adwuma mu wawurawura mu a afadamfoɔ wawurawura mu a ɛne ne kɔba aso ɔdɔ no aso ɔpɛnasɛm aso ɔyɛ ne yie na ɛso ɔyɛ ɔsɛɛfoɔ Awurade tere wɔn sɛ tia wɔn mɛgya tere wɔn sɛ tia wɔn mɛgya tere wɔn sɛ tia wɔn na murimuri wɔn na tuo mu gya sɛdeɛ wasɛm seɛ tuo mu gya sɛdeɛ wasɛm seɛ ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ni di mu naka amen kaze Yesu yɛda wase o yɛbɔ mpa yɛ sɛ Awurade sɛ wodi utumi kɛseɛ na watene wɔ sɛ wɔnsa wɔ sɛfoɔ no so ɛde a ɛne ne Awurade ma de wo waka ma yɛ ne suade hu ma ne mmerɛm sɛdeɛ ɔma Joseph ani suade hu ne bɛn kaze Awurade hu me mabɔ ma me nyɛ sɛ Samson ani suade hu de wɔ se na ni ba ne ho so no wote de Samson kan wɔ se Awurade mama hoɔde na tɔ na mentɔ me ne matamfo anya sɛ me ne matamfo wu kaze hwɛ me ne matamfo wu kwase wu matamfo no mo bɛgye omu wu afa ɛwɔ Yesu Kristo di mi sɛ watwerɛ sɛ de otu amena no ɔbɛhwim ti amena bi ɔmotu ama no owu am ɔmotu ama me ɔmotu ama me ne me ma sɛ de tie bia wɔ Yesu Kristo di mo bɛhwim amena na me nhwim ɛwɔ Yesu di me ni mu ɔde zɛnka Samson ɛbɔ mpa yɛ ni yia ɛgɛ masa na mo de ɔno busa ayɛ no eti yɛ bɔ mpa yɛ busa ne ma papa ɛma ho wa musa nhyira wa musa kɛsiyɛ wa musa nkɔso wa musa nimunyam ama ho ho de obebusa ɛno ane bebe Joseph de Nyankopɔn kan ɛni wonyam no ni nuanom nyina ɛbɛkoto sɛ de ɛbɛm ka sɛ Awurade asɛm papa wa ka fa me ho mani mrem ma me nhyira mrem ma me kɛsiyɛ mrem ma me mpagya mrem ma me nkɔso mrem ma ma asomdue mrem ma ma pɔmde mrem ma me ni kwatenten Awurade tomi nkom ɔsoso Nyankopɔn tomi nkom yɛ kati nipa nkwaso mebi ntome da yɛ twa nipa nkwaso mebi ntame nkwaso da yɛ gu nipa nim ase mebi gu manim ase da yɛ sɛ nipa abrabɔ mebi nsɛ me da me srema me hone me ma kase Awurade me srema me hone me ma me srema me hone me nananom me srema me hone me generation me srema me hone me mai me srema me hone me mai ɛwɔ Yesu Kristo dim Awurade moaye na de odi adom yɛ kase Awurade boam na de odi adom nhyira wodi ahyira me ɔdom odi adom Jesus Christ me di wudi no me di umogya me de ba ho bai me de onkunkuja wujan emmo mi nhyira ho bai emmo me nimanya ho bai emmo me mpagya ho bai emmo me sika ho bai me sika asase me yedi asase me nimanya asase me nkoso asase ebre Awurade wodi utumi kase atene wonsa apamu obonefo no apamu omimfo no afi masase so wa otene wonsa etia wosefo no na wa munimunu afi masase so asase a wodi amame se eno so na minidi eno so na mefa hwe busua eno so na mefa hwe oman no eno so na mefa hwe enkrofo ehwisia ni nyanka eno so na memfa so efa me woni monyam na adi na ye mesika asase madwuma asase mawari asase mempagya asase mesrema me hone me ma fa wujanu honkonkro bohobai se kwa bi damasase ho me de honkonkruja etwa masase ho nyinahye me de ogya ye ofasuo me de Onyankopɔn gya me de wasam ye gya me de ye fasuo me de twa masase ho hia me de twa me nhyira ho hia ewo Yesu Kristo dim ye bɔ mpai e de amasuku fo nkwala me yasre biem se Awurade Nyankopɔn entene nsa won kwala yi so wo mo kwa nyame nsa ene won ko enyi wo se ye biem fi kwala yi so maye ewo Yesu dim asuku fo nkwala bɔ mpai ye ma wo bompa yema yema wo crèche yema wo GHS yema wo SS yema wo university Awurade tene wonsa ewo yema education so yema wo school wona wo boarding house ena no pa ye page school fo nkwala nyina chiro se Awurade tene wonsa ewo nkwala yi adesua asase so wo mabrabo wo makwantuo wo musuku wo mokoda bia wo motika mu koba Awurade tene wonsa Awurade ewo mo so na save wo mu da bia save them every count ko nhiem sa wo seye bi edi abofre bi abrabachia
sɛ wɔsɛ ye bi edi sukuu ni akɔla abrabɔtia sɛ yasoma wɔsɛ ye bi firi obi maame kurom obi papa kurom obi maame abusuam so ɔntoa no sukuu hɔ ɛnkɔ sɛ na vision ɛnkɔ sɛ na education ɛnkɔ sɛ na nwumasua ɛnɛ tere wɔn nsa kɔ various schools eja tenene tere wɔn nsa kɔ primary schools tere wɔn nsa kɔ boarding schools tere wɔn nsa kɔ JHS tere wɔn nsa ɛkɔ Awurade university all universities ahodoɔ ɛwɔ Ghana nyinaa ɛwɔ wiase nyinaa tere wɔn nsa yɛ mɛgye nteteyɛ tere wɔn nsa dibu a yɛ mama ne yɛ mama a wɔn gye nteteyɛ ɛwɔ Awurade wɔ sukuu pɔn mu Awurade deɛ yɛto wɔ sɛyɛ bi ama ne ba tere wɔn nsa tia wɔ sɛyɛ efiri yɛ mɛya desua so efiri yɛ mɛya pɔmuden so efiri yɛ mɛyi nkwa so esukuu fo adebi wɔn ti kaa kwan mu wɔn ti kaa mu wɔn twa kaa kwan mu tere wɔn nsa save wɔn life save wɔn kra save wɔn honhom deɛ wɔn firi accident sɛyɛ deɛ wɔn firi accident wɔm deɛ wɔn firi accident tumi ase deɛ yɛ makra nkwa deɛ yɛ makra nkwa deɛ sukuu fo kra nkwa tere wɔn nsa tia ɔsɛyɛ bi a efiri wɔn asase so ɛwɔ Yesu di mu na munimuni ɔhaw munimuni amaneɛ munimuni accident munimuni wɔsɛyɛ aban amaneɛ ntwantosoɔ Awurade food poison munimuni firi yɛ mɛyi so yɛ mɛ wɔ sukuu munimuni wɔsɛyɛ efiri wɔn so ɛnsanom ne enubɔne no munimuni firi yɛ mama ne yɛ mama ɛmɛyi so ɛwɔ Yesu Kristo di na fa wutumi kɛseɛ bɔɔma dwene ho ba bɔɔmo nkwa ho ba ɔhɔn konkone yɛde sukuu fo nkwada nyinaa hyɛ wɔn nsa o fa wugya no o fa bɔɔmo ho ban yo ɔmo kwa Awurade wɔn nsa no a ɛti atamfo no fa wɔn nsa no a wɔwɔ fa wɔn nsa no bɔ wɔn nkwa ho ba fa wɔn nsa yɛ wutumi no wɔn nsa yɛ wɔ ahoɔden no fa bɔ nkwada nkwa ho ba efiri wɔ sɛ bɔfoɔ efiri wɔ wuo bɔfoɔ efiri yareɛ bɔfoɔ efiri accident bɔfoɔ ɛnsɛm wɔ Yesu di mu daa every present day esukuu fo nkwada wɔne wɔ teachers a wɔkyerɛ wadeɛ bɔ wɔn ho ban mumuni musuo ne yɛsan bi afiri wɔn so mayɛ musuo ne yɛsan bi a efiri sukuu fo nkwada so ɛne teacher fo so efiri wɔn so na bɔ teacher fo ho ban bɔ wɔn ho ban fa Awurade fa wugya ɛyɛ ofesuo etwa teacher fo ho hyia asa Awurade fa wugya fa yɛ ofesuo fa bɔ nkwala ho ban fa bɔ nkwala wɔ primary school nkwala wɔ university nkwala wɔ JHS fa wugya no ɛbɔ ho ban ɛwɔ sukuu hɔ sunsun fam mempie honam mu ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ne din mu naka amen kase Awurade ɛbra wodi mi ku na wɔtwe kwawieyɛ na wɔtwe frufura a wɔne yɛbɛhyia no na nyɛ Jew biem na mo na wɔde yɛwura bosome foforo saa bosome foforo a ɛgya tene na wɔde yɛkɔwura mu no wona wonim kwa no so yɛmfa kwa no so da ɛno nti wankasa di yɛnim na sɛ wɔsɛ yie bi ɛtwɛn ɔkwan no mu a wada ɔma yɛsrɛ w'ani die mu sɛ tene wɔn nsa ɛwɔ Jew no mu ɛwɔ July mu ma yɛ sɛdeɛ wotene wɔn nsa gye yɛ Jew mu na wugu so gye yɛn saa ne ɛwɔ mu awɛhyɛmu no mu gyidie sɛ July nso wɔbɛtene wɔn nsa gye yɛn ti wɔsɛ yie bi gyina kwan mu twɛn yɛn ne a wɔwu bi gyina kwan mu twɛn yɛn ne a amanneɛ bi gyina kwan mu twɛn yɛn ne a yareɛ bi gyina kwan mu twɛn yɛn tene wɔn nsa tia no na munumuni saa nneɛma ne nyinaa firi kwan mu ma yɛn munumuni musuo ne ɛsan wɔ hia ɛne ahokyerɛ firi kwan mu ma yɛn ɛwɔ Yesu Kristo dim na gye yɛn ɛnkwa ɛwɔ mu masa bosome nso yi ɛnyɛ nhyira bosome ma yɛn ɛnyɛ nimunyam ɛnyɛ mpagya ɛnyɛ nkwa ɛnyɛ anigyeɛ ɛnyɛ asɛmpa ɛbosome ma yɛn ɛwɔ Yesu Kristo Nazareth ne dim mu kasa Awurade meda wase sɛ wadi nkonim ama yɛn ɛwɔ Yesu Kristo dim afei Awurade mmɔ ho ban Awurade fa ne gya mmɔ ho ban ɔfa n'adom mmɔ ho ban ɔfa ne kɛseyɛ mmɔ ho ban Awurade Nyankopɔn ade nyina so tumfoɔ deɛ wɔde ama yɛn ɛnɛ yɛde wugya bɔ ho ban enhyira a wɔde ama yɛn ɛnimonyam a wɔde ama yɛn kɛse a wɔde ama yɛn yɛde wodom ɛbɔ ho ban ɛwɔ Yesu Kristo din mu naka amen Awurade Nyankopɔn nam ne dom so ɛne yɛakasa bebree ɔne yɛabɔ mpae ɛde akyerɛ no yɛaka yɛn nsɛm akyerɛ na yɛnti me ba Awurade Nyankopɔn nam ne honhom so ɛsa de ma bibiem sɛ enipa no bi edi heavy akwantu dwumadi akyi a wodi akyire sa keke ɔmoa Awurade se
okasa chire binom ewo dwumadie hu okanipa num bi makoma wo dwumadie hu se ka omeboa ensu binom eya so den ede emoa ese wo de ba ebeboa heavy akwantu epeja dwumadie or the sign heavy akwantu ekoboa adefofo o see okasa but ebinum ntie ne kasa ebinum etie nipa eche woni se what is that wo se group nu to hofo na sachira wa na heavy akwantu dwumadi ayedi ne saa no enye me ena masoma me ho enye me ne mayi me ho na mo ye wura dia ena wasoma me wo nche se ubenya sa ni suadi hu na ubenya sa asono ate enie fusro se oba ben dwumadi ben osumi ben osoro ene obekasa o se be menini pakasa o ewo dwumadi ho nanso ebinim di wachi sa enye so mu ni sika o wasi ebi wasika omu di sika ni di wachi sa keke omu moa ewade se menka nkyere o se tu hofo sachira wadwen se ewade kasa kyere o mesi da bia meka kyere o se Satan kan kyere o se fesika beso dwumadie asene da Satan on kasa nkyere o to obi wonu ma obenya tenka no obenya zi no nyankopon di be turu no honkonko de beto na koma so se fesika wei ekoma comfortable no fanko tua heavy akwantu base no fanko tua ka no obi bete message no wona sum obi benya tenka no obehu ano de scanner to ho no de kwaya de foforo ade se safo no mo sa kira madwe fiso mami hu se bi no problem a esanse emwa odi ekire nti ontimi mwa nti nyame ntimi nsolve emfa program so ensolve binim problem enso nkasa program yi empaye yi nyame asema da bi osoma ye ewade se ko ofa so e dia ye nipa bebre ho nsankyere ne enyame yo na mo ye ewade na ye adwuma wadi ase ewade na ekasa ewade na ye adwuma ye wode empaye bo ye eni wode esika ye eti ye bom paya ye ba fode enso ka ho o kan say ya obi ti fie obi ti radio so obi wadwuma obeka say e bia wo ji ni sika di me ye madwe say me nka sika sem e wo platform we su bie mu da but me da ho no eni wrade kasa chem no twemfo ni kire mo se comfort enye say me nkasa o me kasa egu ni pasum but ni pentie ti ame binum da sukuta problem e binum di wo mu problem ne nam wo mu agidin etietie sika etuo mu sika gu na baby eso odi sika ba na mrade me faso ehye binum ne so a eye binum akoma so ade ma won onfa ma o masika no so anu ade atopo ode baba kora na wateso ade ase no wateso nti binum ne so a eda so so e binum da so problem odi akire ba odi akire sa omwa but wo mu di akira omobua ne de ewrade so ogusu ihira won no bekosu ehira won wakoma beto won yam ewrade hye ne so a ti ye bompa ya ye tue sika so ka ewrade gi yensam ade wadi ase ogi ye hwade enti dwumadie we no ewrade mfiri soro emfa sika emeto ha no mo se comfort je ne mo de befa won so wode befa wo so ti sa wo ya so den ne ewrade se fesika bra ne emfentua be yemfentua be na wo se wo mfa ma na wo so de beko baabi fofra eho no bia enho nya winhira eho kwa hu nyame ani monyam ba ko tie sika wadi ase wo beti wo mo wadini obu o no opedini se me boa ope baabi okwa ye betwa na ba TV so opedini comfort de woni dini heavy akwanto ye ni dini na so radi wodini
me de awurade se me nkan je ono no o se ebinim di wachi enye so mu ni sika nyame ma me hu yo o mu ni sika di wachi saa but o mu ntua o mu fa ma enti awurade se saafo no a ono kasa o mu nti o mu ya so odi no o mu problem no o mu gusu di chini o mu tu sika gu hwe enye asase bia na edua so ade asase bi wo ho no mu a wo be hu asase no wo be dua enfifi da ati ase me de me nya fie awurade ho ene mpa bo ye chi o se me ni bo mpa wie ka wie awurade asem chi wu ya men kasa nkyere wona o te sa se sachira wadwen na nya de wanyam na busuo mu na wo nkwa wo nya ba bia na eboa nya ba bia na eba fode ye ati ase nya ba bia na ye de sika koro na wo tenene dia se awurade ka wakoma se beboa heavy akwantu a enwesti wuta nwesti wuta obi tenene no na wo westi ta obehu a na ode sika na kwaya de foforo obehu a na nipa bi aba na wadane ama no na wadane ama obi beebi a wodani sika kɔ no eso mampa so ma ko se awurade se fabra ni enfentu aka wati ase na instead of say nipa no o lead you no so for na wo lead you so for me wo lead you onko dwine hu nko su no badwi nyame asam no wagye asam no de ama wo anope nyame ma yeseti wase hwe binum kutasika wudi wachi kwa unkresika zo mo mfama enye se mi nhira wo mu ne mo se nipa ne de beba na menye kwan hira na menye kwa ye na bisade ama no nipa ne diskedi wachi sa onfama saafo ne nyankopon hu mmobo na wona wati nyamene na wotu anamon ewo awurade mu awurade hira mo wona waso hega kontuju medie mu busumi bia won kakra no wode ba me yenya bi di tuya be aya da so won frema mu aye mfim frema mu awurade nyankopon wa freme na nyame na ma freme hu nyame a wa freme na wa soma mi asemka na sam ne mfim mu na firi soro no wode ma me na me de ma won o hira ahohira ni nyankopon o hira de o hira Abraham no nya na hotan obi biara obua heavy kwantu yawe o hira se nipa Jesus Christ me di ne ho adanse o hira se nipa ni generation free sabriko de oyi sempoa de oyi teku de oyi kapre se oma comfort oma heavy kwantu and say that obi nyini free TV show obi nyino TV show kamafa radio so kamafa the oyes adie ewradi shiran no mani nya honyade pi o mani ejapade bebre oni ni generation ewradi masafo no fo musika enuma duro tra ya me ala freme oye no kwafo mimi metra radio so TV so me chinchim obi sika me na da obi da me ma bi se me nkasika se mbiem cause na no me kai senka yen chire ni so kakra one cd kola obi amfanto fo yeso one cd na me se rade me nka bi wase David ubesi nipa bebre nhira kwai me pese mi hire nipa me fa program so ye nipa ho adwuma me mebi wo me mebi tu kwai na so nem sika so wo mpa bo ni sika so me ye nyama bebre but ebinum me kasa my binum nti ebinum di won sika ko baby bone etugu eradisha yasene ye baba biu yesu me baba to aso mama ma line na friend esiso la betumi afre esiso eye 0548 931 my brand FF 0551 0551 asema twatu amekaye no obi anyi manu ankosi bone ntesa yawe wa freme no obebisawo mimi mo mitirimu nkase mbi wa hada no en free obi musa ne kapreda
Emma ni woman. Emma me no mo bompa woman. 0551-931-931 0548-931-931 Yena wase ye bua manyankopɔ aheni adwuma kɔso se nipa bi mbo bua mabonsam nnwuma kɔso a na me ne ho ye moa empegya nyankopɔ aheni edi sika beboa wen shira ye kwa 0551-931-931 0548-931-931 0551-931-931 Hello. We are for heaven. Not for hello. We didn't have any baby or cassette free. A friend of Quacus because of the application. Quacus and the application. Papa. Amen. Oh, then Cosmo was saying, like a sick. I want you if I ever here. And a radiator and no, I shall say, oh, I mean, Papa. What is our self one so? Oh, yes. Say something near cutting a vision, Joseph, the Agatini vision. If you say, or training who flew born now. Or slowing, I mean, where you set tea. Oh, God. Something I asked one day. Yes. Now, what do you want now? What I mean, sit down. Amen. Amen. And you wish ya. I mean, so 0551-931-931 0548-931-931 0548-931-931 0551-931-931 O credit in kwa fere na brala no so so credit in saya se utie ye kwa dia 0551-931-931 0548-931-931 0548-931-931 Yesu ama asemo twato on na se na yebese subi if you say it was say yakasa hello me ba cho ma one so kakra me do fu awon kasa ma one so kakra yente wonka yie papa wa ha enti se wujina radio no ho atwe ho kakra not for hello eteteko mini abema fefe yente wonka yie papa Yabrano aswi 0551-931-931 0548
931 Hebre no aso wi bia na opese wo bam but wo so ahoma na no wanya kwanya amamu bi emane hawo mame fa me number yi entudwa emawo me number ye 0242 15 42 20 0242 15 42 20 0242 15 42 20 0242 15 42 20 obetumi afre esi number yi so nankomo bi a wose yedie no obetumi ene yedi de wose ye report ma Ewurade ne ye be report ama Ewurade na ye ne Ewurade di ho komo na Ewurade di ne tumi kase abehwe wasasi so ama wadanse me number no yaye momo sede Ewurade nam ne honhom so yi kire me ekasa kire me no sa wodi bibi to wakoma so se ya entie ekire Satan ye ka no ko nanka wonye die nyame peda ade bia wo ye di nhira bebre obema no ya wo den nemo dia wo ya wonya hu nhira no obepie pie koye obemu wa ye ne ntem so hare so na de di hu nhira bebre o de obema wo wura kura afi obema wo yi a ebe ya wo den eso we de me school fees manwasa memoasa afa no obecheche niema wo fie ho ama afa no obecheche books ezina we nya nwa sika o we heavy akwantu sika wonya de kotosi ewom wakati wo niema ene Ewurade nhira o Ewurade a wode ye bae na wode nipa mienu Samson eni Joseph si eni so Samson de oyaso odinti onyane tutu nani ne vision no de enti enyankopo de man pa na amemsa na Joseph de ne vision ne bem evise oyesiti osuro nyame ofa asam no ye kwei yenye seti ye nsuro nyankopo ye mfa nyame asem de Ewurade beka no moma yentie moma yenya nipa sam ene honam sam ene bonsam sam no ntonche ne mfa nyame asem ye mfa nante yenya ahobrase Ewurade na ye vision no ya da ye son papa no ebebem ye ni so ade hu bebem ene Ewurade atene ne nsa osefu a ose ya sase watene ne nsa no amunumunu nkrofo bi na odi na tamu oja etibinum ye koya eje da so tibinum wo ko Ewurade mi wani koda wokom wo ko adwuma akọ bompaye se Ewurade me ne wakasa mame so mente wone enkoma me ni wadi wompa bomu kasa kire me mame so da ye papa be kasa kire me na me hu dia wose me ye wo koi Ewurade na obakasa wo bie sto a Ewurade muye wo tumu a Ewurade ntumu die oseye no ontumi nse ne mabiem Ewurade ntene ne nsa ewo woni wabrabo so Yesu ama dasene yebehia Ewurade nhyira bye bye. Son